Sɛ aduro na yɛde ma wo a, biribi kakraa bi na yɛama wo aduro na nso so no wotua kakra na yɛama wo aduro. Asomase yɛwɔ yɛne St. Teresa Catholic Church na ɛhwɛ anim. Frɛ number 0248422864, 0248422864 ɛna afei 0506830210. Ɛno ɛyɛ deɛ ɛteɛ ɛno no. Ma wanya sound no kakra ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya ambiance no kakra bi. Na boy no yii ne ti. Sɛ boy ne na ɛba. Wonim na nka odwane o ba ne nyɛ yi na ato no odwane ba na ato no. Ɛwɔ na wosu sɔre. Ɛna yɛ sɛ ɔno na ɔno na baako na ɛsɛ asɔre yɛ no. Hey. Anyway, let's Evans. Mame mame mmra hɔ na. Evans Sir John, nkum. Menim Mame mmra hɔ na. Menim deɛ ɛsii car nim. Seriously, well, Hey, menim sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ o. Na na yɛsɔre na wanom yɛpie nsa na kyɛ sɛ anaasɛ yɛsɔre ɛyɛ yɛpie yɛkɔ inexperience. yɛba. Wohu sɛ ɛyi baako bi esi wɔ junction area bi a na ɛsɛ lady bi ɔno no yɛse traffic light no sɔɛ no car no di n'akyi sɛ ɔyɛ inexperience. Saa na yɛtete yɛ yɛnim baabi a investigation akɔduru deɛ ba yɛte yɛ no ne yɛka bi ɔmo kyerɛ sɛ traffic light no sɔ green no a na ɛwɔ so ɔmo twa mu no na car no di n'akyi no bɔ abɛn ma no yɛ mo hye no nti ne nan kɔsi accelerator no so deɛ na yɛ sɛ yɛ nkɔnkɔn a. Ɛno sɛ kum ekum ayi. Sɛ police ni police ni bi baako yes. Ayi. Abrepɔ deɛ no. Abrepɔ deɛ na ekum ekum so ekum eti minim ɔbaa sɛ baako. Wei no nso so inexperience on the part of the driver ɛna ebi a ayamhyehye bi ma ɔno kɔyɛɛ saa adeɛ no anaasɛ brake bi na ofeeli anaa deɛn a ɛ ɛ ɛnwanwa si wɔ ho. Mempɛ sɛ mɛka bebree wɔ ho. Apolisifoɔ ɛyɛ ɔmo nhwɛmu a na afei yɛhu ade pɔtee a esi yɛ na abra ababaawa no wu yɛ a si wɔ ho. Yɛbɛma abusuafoɔ no yɛ akɔ ɛdeɛ bio ne bɛtumi aka sɛ John ba sɛ yɛbɛma abusuafoɔ no yɛ akɔ na Pakyɛ ɛnɛ yɛbɛfa voice note. Nti wowie a mede voice note number no bɛto dwa. Okay. Wie ma me. Yɛbɛma abusuafoɔ no yɛ akɔ sɛ John yɛse Baba o, baba. Wopie akɔ baabi deɛ a wonim o ba sɛ wobɛsa aba fie bio no deɛ ɛno yɛ asɛm foforɔ so ho na wobaba paa wahwɛ na mena duru level 300 aka one year afe pɛ na wawie na investment a woyɛ wɔ ne mu no nso so sɛ ɔbɔ ne berɛ yie deɛ a ka wo nso so bɛte so aba kakra na hwɛ mekɔ aba o sɛ John mekɔ aba ayɛ sɛ ya ɔsi o o deɛ mefa adeɛ koraa aba sisi ya o hwɛ hwɛ ɛne sɛ baabi a wakɔtɔ ɔho eti sɛ John apolisifoɔ nyɛ nhwɛmu ma yɛhu na ade ade pɔte a esi yam a kaa no twi fa ababaawa no so no ɛwɔ si yɛhu sɛ brake bi na efeeli yɛ sɛ nipa no ti na na ɔyɛ inexperience ɛna ebi ayamhyie bi ɛma oti aso saa hwan ana speed na na nipa no kɔ ɔho ɛna wɔntumi olusu control. Saa nneɛma wɔ anim nyinaa yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhu. Pastor John ɛ ase fam seriously ase fam paa level 300 geography n sɛ kɔ owi Nyame yɛ adom na nka owie school a kɔnam ayi kwan no so o ayi yɛn nua bɛrima yi ɔma yɛ weather update yi. Ah. So ɔho. Ah, Jewfoɔ no. Kɔnam ne kwan so a. Jewfoɔ no sɛ. Bi anka. Ayi wɔn nso so hwɛ. Wɔn de hwɛ wiem na bitumi abɛyɛ meteorologist. So Jewfoɔ no wɔn hwɛ wiem wɔn hwɛ wiem wɔn deɛ. Sɛ nye wiem nko a wɔn hwɛ deɛ aka. Oh, nneɛma bebree ka ho wɔn yɛ. So wahu? Na wɔn no, wɔnam saa kwan no so. Me werɛ ahow. Some of us, I mean, Evans Nkum, sɛ wonim sɛ. Ɛha adwen. Babaa asɛm no ne ade no, ɛyɛ a na ɛha adwen. Ɛha adwen. Ines, afei na mahu hɔ o. Afei na wahu area hɔ? Mahu, mahu area no. Ɔn sɛ wofiri Santase station hɔ na woba w'anim hɔ ara a, akrakra a wobɛduru OAS main entrance no. Main entrance, wode bɛsiane bepɔ no. Wɔn wɔ parking wi wɔ hɔnom. Stores mahu baabi a ɛyi no siiɛ no. Saa parking there is a small parking bi wɔ hɔnom. Ɛhɔ na incident no ɛsiiɛ no. Aha me nua ayiwa etia. Ɛnyɛ wei yɛ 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 nka mɛfrɛ no bisa. Ɛyɛ awerɛhosɛm paa sɛ yɛn ho. Ayi. So wɔn de baabi a mehyɛ. Ti wotra hɔ na na wusane ɛyi bepɔ no akɔ fam hɔ. Wei na wei wusane aba ɛyi wusane aba. Ɛyi efɛ hɔ sɛ ɛyi. Runabout. Runabout. Santas runabout. Santas runabout. Ɛsɛ before sɛ wobɛ wusane aba Tasty Queen hɔ. Tasty Queen hɔ no ɛhɛn. Ɛsoro no kakra na hɔ ɛna incident no si. Aberanteɛ na ɔsɔreɛ no megye di sɛ mogyahyɛ na ɔde sɔreɛ. Kɔso hwɛ sɛdeɛ kaa no yɛɛyɛ no a. Okay wei no ɔyɛ student. O o nti ɔmo wɔ fie. Mm. Ebia na probably opue akɔ baabi yes. na. Yes ɔmo sɛ ɔyɛ sɛ ɔkɔyɛ ne laptop. Incident no si. Na paw. Abranteɛ no na ɛsɔreeɛ. Ɔno na ɛsɔreeɛ ɔde ɔde. Baako na na ɔka ne ho. Ayi ayi ɔno na try sɛ ɔbɛsɔre a. But wɔn sɛ. Ee Awurade Yesu. Ɔlimpi kakra. Ɛwɔ nkum. Nyame mmɔ yɛn ho ban. Ehu o Sir John. O sɛ ɛhɔ de steep hill. Oh yeah. It's a na menim sɛ na car no firi Santase na ɛba deɛ a. Aye, yeah. Wei de ofiri Santase wohwɛ direction de ofiri Santase na ɛkɔ runabout. Okay, nti na wohu sɛ ɛhɔ no sane ɛyɛ ɛyɛ saneɛ mu. Nti wotumi sɛ no de speed because you see Sir John ɛhɔ no cars ne baeɛ a na ɛyɛ ɛyɛ saneɛ mu o but speed ɛyɛ a na cars ne de no. Sɛ wofiri ebi a Star Junction ɛɛ ɛtry sɛ wobɛte asi mu de w'ani akyerɛ Bra wo wo sɛ brɛ. curve bi wɔ hɔ. Bra wo brɛ. Yes because speed a Bra wo brɛ ɛna bra wohu sɛ gyina ɛhɔ no bɛgyina hɔ akyɛ no. ɛhɔ no yɛ na nkwadaa no so twam de wura Owaa school mu hɔ so Martyrs of Uganda ɛhɔ no nkwadaa no twam na ɛhɔ no speed a ɛyɛ na ɛhɔ yɛ sani nso most of the cars ɛsa de speed ɛde speed na wɔn de ba because nnipa twam wɔ hɔ. Wohwɛ ɛ ɛ stores ne Tasty Queen yi koraa na ɛwɔ kwan ho a, ɛma nnipa koraa nso yɛ dɛn? Ɛ ɛdɔɔso Even hɔ. saa Ɛna U-turn Christian na ɛwɔ hɔ no service. koraa, wohu sɛ wɔwɔ U-turn bi wɔ hɔnom. Ɛno na meka Ɛno na yi ɔka sɛ yi. U-turn no. Ɛno na Okay, ɔka so U-turn na U-turn wo bra wo bɛbrɛ ansa na wotwa mu no. Serious bra wɔ hɔ bɛbrɛ a. pa ansa na watumi Ɔba ate deɛ asi. pɔn Yɛ na lectures na wofiri drivers no. hɔnom ba Gyae. ɛmu Yes, paa. drivers no yɛ na Cars no firi ɔmo soro hɔnom ba ɔmo ɔmo ɛhu. ɛsrɛ ɔmo ɔmo nya ntoboaseɛ kakra. So especially hɔ side hɔ no. Ɔmo ba already ɛyɛ steep hill anaasɛ ɛyɛ slope saneɛ mu ɔho na wo ba a wo saa de speed ɛɛba yi ɔho ɛmmoa. Right ma yɛnkɔ yɛn anim Antwi active lady ɛwɔ sɛ yɛma yɛ maame nom. Yes. Sɛ anɔpɛ yi a atoyerɛnkyɛm ato yɛn nua baa yi ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛno nti yɛreka yi atoyerɛnkyɛm deɛ obi ntumi nkyerɛ nea ɛberɛ ɛbɛba Obiara ntumi nkyerɛ, nanso ɛka abrabɔ no ho bi. Ɛtɔ da bi a ɛto yɛn bere biara. Enti ɛba sei no a, adeɛ a ɛbɛtumi aboa wo yɛ nsiakyi-ban a wo sɛ wode wo ho ato so sɛ dwadini, wode wo ho ato so. Na ɛno na yɛkamfo Active Lady de ama wo. Ɛyɛ Activa Insur International Insurance na ɛde aba dwa so. Ɛyɛ apɔmuden, ɛyɛ nsiakyi-ban a, wei ɛnyɛ apɔmuden, mesrɛ wo ara. Ɛyɛ nsiakyi-ban a wɔde aba a wɔde reboa ama yɛn nuanom mmaa nso akɔ nkan wɔ abrabɔ mu. Titiriw wo a wodi dwa, wokɔ kwan so, wowɔ shop kɛse a wode nneɛma gu mu, egya betumi atɔ mu, akwanhyia betumi aba, na ɛba saa a, yɛse yɛtu nyakyigyinafo a na ɛto. Enti biribi to wo saa no a, ɛno yɛ nsiakyiba a ɛreboa wo nti no, wonsuro akɔ, wonsuro hwee, kyerɛ sɛ wobetumi agyina wo nan so. Na ɛnyɛ ɛno nko ara, sɛ yɛboa ma woatumi agyina wo nan so, yɛma wo afotuo ama woatumi atrɛ w'adwuma a woreyɛ no mu. Nkyerɛkyerɛ bi a ɛwɔ sɛ wɔde ma wo, wɔbɛtumi de ama wo, na adwuma a woreyɛ no nso, woatumi atrɛtrɛ wo ho mu. Ɛno nti na Activa International Insurance akɔfa Active Lady program no de aba. Nti wotie na ayɛ ɔba a, fa wo ho kɔto so na ɛmmoa wo. Na adwuma a woreyɛ no, dwa a wodie no, wo nso nya nsiakyibae bi a ɛbɛtumi aboa ma ɔkyena bi, ɔhaw bi to wo a, amanneɛ bi to wo a, akwanhyia bi to wo a, wo nso woatumi anya kakra de atwitwa wo ho. Na wei deɛ anika wɔ mu ne sɛ, woyɛ ɔbaa na wokɔwo a, Wokɔ maternity leave a, ɛno nso koraa yɛtua wo ka bosome biara. Yɛbɛma wo biribi kakrakra na de atwitwa ho kɔsi sɛ wobɛhyɛ adwuma ase. Ebia wo ne wo kunu na ɛte na mpofirim ara ɛwu aba. Ne nyinaa nso, yɛbɛhwɛ wo pa ara ama nhyehyɛe atumi akɔ yie de ama wo. Nti bɔ mmɔden na hwɛ Activa International Insurance wɔnom akyiri akwan wɔ Adum, Dufie Towers no akyi hɔ nom a, Aseda House hɔ asɛm na yɛka yi. Woduru hɔ a wobɛhu Activa International Insurance na wo ne wɔnom akɔtena ase na wɔne wɔn ato kɛsɛ na wɔatumi aboa wo na wo nso woatumi agyina wo nan so wɔ nsiakyibaa nhyehyɛeɛ mu. Number no yɛ 0243 781619, 0243 781619. Wobɛtumi a wasape wɔnom nso wɔ 0257 0257 3703 77, 0257 370377. Wobɛtumi ne wɔn adi nkɔmmɔ wɔ hɔnom. Na Medimafo Herbal Clinic, Dɔkta Adu Gyamfi, Dɔkta Time da so, Abua kɔ Agogo, ɛhɔ na wɔhyɛ. Bɔ mmɔden sɛ stroke yadeɛ ne wo di ako, ɛnnɛ nnwodwoeɛ yadeɛ no akye wo ato mpa mu, wontumi nsɔre, wo nsa wontumi mma so, woyɛ wo nhwee ɛnyɛ yie a, fa w'ani kyerɛ hɔnom. Diabetes yadeɛ, asikyire yadeɛ, hypertension, wo pressure no ɛkɔ soro anaasɛ ɛwɔ fam paa nso a, ɛno nso wɔyɛ ho adwuma ma wo. Barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, da biara yɛka, Yɛ so te ase ama mma bɛma mu Buronya na ɛba yi Ɛyɛ saa a amanfoɔ bɛdidi wo kwansɛm Mesrɛ wo kɔ Medimafo Herbal Clinic na wɔnom mmoa wo Yadeɛ bi a ɛne wo di ako Woduru hɔ a Dɔkta Adu Gyamfi de berɛ bɛto so na wasiesie wo na wo nso woate apɔ paa Agogo, Abuakwa, wɔn bɛn Aban School no Afei nso Nkran, Pokuase Mayera Road ɛhɔ na wɔnom hyɛ Number no yɛ 0244 774282 0244 774282 Frɛ Na Doctor Adu Gyamfi, me dimafo wɔ Herbal Clinic, wɔnyɛ wo so Eddie K wɔ hɔ ɛwɔ nom. Facebook ɔse eh, hmm, Afia rest in peace ɔse I knew her oh Eddie K ɛneɛ eh, yɛakɔ wei mu nyinaa ɛma mo yɛakɔ mo nkafra mm, so ɔho eh, wo wonim no a asɛm wo wo wodwa no gyegya w'ani so saa gyegya w'ani so saa eh, na ɛyi Francis Kalabi busa asɛm o Ɔse sɛ John what of what what of prophet prophet Salifu's incident na ɛno no ɛno no akɔyi sɛ. Ɛɛ menim sɛ ɔmo wɔ court na Okay. wosɛ aberanteɛ no deɛ menyɛ menni update ɛyɛ sɛ ɔwɔ Buster home hɔ no anaasɛ Wɔn ayi no afiri hɔ. Wohu sɛ court remande no to Bosta home. Aha because na kyerɛ sɛ onyaa 18 years. Nti ɛno na menni update sɛ ɔda so wɔ hɔ anaa ɔnni hɔ. Well. But ɛyɛ asɛm a sɛ ɛda so wɔ court. Sɛ elections ni bɛbɔ mu no nti no. Nsɛm wɔ Ghana ha. Nsɛm nsɛm de bi wɔ Ghana ha paa o. Elections ni bɛbɔ mu no nti ama sɛ Anyway. Wei ni mu no yɛ a ayɛ wei but megye die sɛ. Na mpakyɛw wei saa asɛm wei mo ma memfa ntum sɛ ɛɛ ayi wɔn frɛ wɔn sɛn agents wɔn kɔ yɛ adwuma no ate sɛ bi ma te sɛ bi ma start kasa. Polling agent. Ayi. Party agent anaasɛ EC deɛ no. Party deɛ no. Party deɛ no. Ayi. Báyìí sɛ binom twa kyɛ sɛ yɛ lusu awie nti no. Sika no ama. Masa masa. Ɛ o ɛni ɛnkɔ. Ose. Ɛnkɔ sɛn. Oh na ɛnyɛ na ɛsɛ ebi mu bɛyɛ demonstration. Ebi mu ebi ebi sɛ bɛyɛ demonstration. Ayi ayi polling station and the wɔn sɛ XPC bi hwan hana owusu bi osɛ dɛ. Yɛsi sika ɛwɔ sɛ nka ɛkɔ fam no. Ankɔ. Hwɛ mpakyɛw. Wɔn sɛ sika naa mu sɛ wɔn de bi ma polling agent. Mpakyɛw hwɛ. Sɛ postmortem ni mu a na yɛ wura no. Eight abɔ. Hwɛ video baako na ɛda so no. Aha video wei. Mɛkyerɛ wo location. Wobɛhu baabi korɔ koraa. Wobɛhu location no. Wobɛhu location no. Wode ɛkɔ n'anim a, abusuafoɔ dɛ join yɛ live ɛwɔ yɛ Facebook page. Ɛkɔ n'anim a wobɛhu location no. So wahu picture no ɛwɔ nkyɛn hɔ no. Meba, meba, meba. Nsa nwura bio. Nana kɔ akyi kakra. Dabi mo dɛ mo nyae, mo dɛ mo ma no nkɔ, mo ma no nkɔ. Mo ma no nkɔ. Oti wei yɛ agent wɔ. Ɔmo nyinaa yɛ, ɔmo nyinaa, ɔmo akɔ yɛ adwuma. Party agent. Ah. Ɔmo gye ɔmo sika. Ɔdɛ mo ma no nkɔ a, sɛ dɔ, ɛsɛ wa. Woma no nkɔ, ɛbɛpie. Ɛyɛ dɛn akyire hɔ no mobɛhu. Mo dɛ monhwɛ video no dinn. Ese wɔn se wɔn sika. Moyɛ saa a, grassroots foɔ no bi nie o. Ɛɛ sika no deɛ. Awuraa yi a ɔkasa yi, n'ani abere. Wɔn nsa nka. Wɔse wɔn ayɛ wɔn bi pɛn. Woyɛ a ɛse deɛ ɔse dɛn? Ɔse ɔse nwansena nni hwee koraa. Ɔposa ne nsam. They say hwan na Wɔn wakɔ. nso so wɔn so ɔso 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 na ɔmo dan. Wahu. Eh. Na Wahu. na sɛ sɛ hwan na wakɔgye sika no wɔ ne hɔ. Ɛna ɔse aba awura yi se ɛnyɛ ɛnyɛ nwansena asɛm o. Wei yɛ ɔsono. Hwɛ wonim. Yɛmɛka wɔ dabi wɔn sɛ wɔn ntwɛn ma obi amɛka nkyɛn sɛ nwansena ne hwee korɔ posa ne nsam. Dabi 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 dabi. Wei yɛ ɔsono wɔsono ne hwee koraa no. Otia wa. Ɛyɛ program a it's been budget for. Yes. Ɛyɛ budgeted. Sika ne da hɔ dada. Nti wei ɛwɔ sɛ ɔmo gye ɔmo adeɛ. Ɔho hwɛ saa deɛ wei. Sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo gye ɔmo sometimes amanfoɔ fa sɛ yɛ lose nti na ɔmo fa kwati kwan bi na ɔmo. Ba sɛ ɔno koraa deɛ MP no winni. Ah na ɛsɛ MP winni asɛm. Nyɛ sɛ MP winni asɛm. Na ɛno deɛ sɛ nka yɛka a nka nkurɔfoɔ bi sɛsi a yɛka sɛ nkurɔfoɔ polling agent a wɔn kɔ party political party polling agent wɔn nso wɔn kakrawa yɛyɛ ɛka kyerɛ sɛ wo deɛ ɔsono ayi ti ɔsono wansɛn ne hwee korɔ posa ne nsɛm ne a wɔn ayi na wɔn ayi 20 Ghana ahyɛ wɔn nsɛm wɔn ayi bi ahyɛ wɔn nsɛm na wɔn mpɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛn. Na sɛ sɛ party na we. Party na we nti wɔn fa no saa. Evans ɛhɔ ne deɛ wɔn wɔn aba gyɛte ade ne da hɔ dada. Masa sika na egu nkurɔfoɔ wɔn asopɛ ne ade ne da hɔ dada. Wɔn nyɛ sika ketewa o. Wɔn atete sika no ato hɔ dada. Black Stars kɔɔ Sudan kɔ lusu yɛ no wɔn kɔ no wɔn kɔ bɔ mu afei wɔn bɛduru airport no obi a ɛba no ankorɛ obiara ba no individual so wɔ ho sometime owura no drop a ɛde ka ba fie nti ɛno deɛ me me hu ne sɛ ade no deɛ ayɛ ka polling agent foɔ no ayɛ ka but you see sɛ Because we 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 a ɛka yi wobɛhwɛ na akɔdi kwabrane bi bɔtɔm. Yes. Akɔdi obi bɔtɔm sɛ John. Sɛ Akɔdi obi bɔtɔm ɛyɛ sɛ sika a ɛyɛ party no atwa ato hɔ nom. Sɛ party no pɛ ne yie deɛ a me deɛ wɔn try sɛ wɔn bɛpɛ wɔn sika de ama wɔn. Cause wɔn hwɛ yɛ anaa sɛ But mo si na obi mu dwiri o. in actual fact paa deɛ Ɛɛ wo sika si no na ebi mu aka dwiri. ahye sika no ahye. Sika no ayɛ dɛn? Sika no ahye. Wei deɛ ɛntumi nhye Sir John ɛntumi nhye. Sika no ahye. Ɛni kwa sɛ ɛhye nso. Eh, my voice ni nie. Ɛyi, ɛntwi sɛ voice no koraa de ba, ma yɛntie. Ma yɛntie na, mpakyɛw wei ebi kɔ so wɔ area a, ɛnyɛ, ɛnyɛ asɛm papa. Wate aseɛ? Wɔsom no hwee koraa ɔposa ne nsam. Ae wɔn ama yɛakɔ yɛ adwuma wɔn pɛ sɛ wɔn bɛtua yɛ ka eti deɛ ɛwɔ ha NPP foɔ mpanyinfoɔ no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ɛma yɛhu sɛ yɛn akyi ni da biara ɛno wɔn de yɛkɔ yɛ campaign a wɔn se ɛna nwansena de bibila wɔn posa ne nsam sika si dɛ na wɔn ayɛ ma yɛ 20 cedi yɛ sɛ NPP ho dɔ nti ne yɛ twa abɔ bɛwɛ deɛ yɛnyɛ loose mu a mo nfa ɔwɔ sɛ wɔn ma yɛ 500 cedi sɛ wɔn akɔfa Another envelope ate de 200 cedi na ahyɛ mu afa 300 cedi. Ne sɛ neɛ no koraa deɛ ɛmom bi. Nwansena nni hwee koraa no ɔposa ne Wei nsam. ɔsono nsɛm posa. Ɛyɛ deɛ wei 200 ɛma 200 ayɛ ɛyɛ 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 masa masa. Maybe deɛ nti a ababaa no nso ka saa ne sɛ before adwuma no wɔn kyerɛ wɔn deɛ wɔn de bɛma wɔn and based on that ɛna ebinom accept sɛ wɔn bɛyɛ adwuma no. Deɛ meka wate aseɛ? Hɛn, nti sɛ nipa no wo ne no akɔ contract sɛ kɔyɛ pulling agent, yɛwie a mɛma wo sei 500 a, na yɛwie no akɔfa 300 brɛ no bɛka kyerɛ no sɛ anwansɛm ne hwee wɔposa ne nsam a, it's not here nor there. Wɔlusu nti deɛn? Sir John, wɔlusu nti deɛn? Obi na ekodie Sir John, ɔmo nyɛ ɔmo sika. Sir John, ɔmo nyɛ ɔmo sika, obi na ekodie. Ɛnyɛ party, ɔmo nfa nkɔboa party biara, obi na ekodi sika no Sir John. Obi pɛ sɛ ɔde yɛ ne ho yie, ɔmo nyɛ ɔmo adeɛ. Ɛɛ mete sɛ mate sɛ yɛse papa baako sika no tɔɔ n'accounts mu ara na ɔde kɔɔ ne dan ho wawie. Wawie dan no. Ɛɛ wawie dan no sika no tɔɔ n'accounts mu ara ɛna ɔde kɔɔ ne dan ho. You see, wohu sɛ adeɛ baako a ɛma party lusu no, ɛno no. Sɛ sɛ abatoɔ biara ɛrebɛkɔ so a, political party, especially the NPP ne NDC, wɔyɛ budget. Na deɛ tie nie, parliamentary candidate no, wɔn na sika no kɔdi wɔn hɔ. So wɔ ho? na wɔasane de aba fam. Na mate sɛ ɛyɛ 2024 elections yi, budget a wɔde maa. ɛyɛ parliamentary candidate no, 1 million. Metete ɛyɛ 1 million Ghana cedis. But chairman fo tua block no so. Okay, but Sir John, Postmortem. Postmortem na ne ewura mu no ɛyɛ 1 million Ghana cedis, but Sir John, masan so ate sɛ saa 1 million Ghana cedis na wɔn de ma a, in fact, na ɛwɔ sɛ wɔn de ma, maame nka ne sei, because masan ate sɛ parliamentary candidate ni bi wɔ hɔ a saa 1 million Ɔmo anya bi. amɛka wɔn nsa, wɔn kɔ a ne yɛtete sika no tɔtɔ de ma wɔn. Etu kɔ a, coordinator no sɛ bi a, oh, ɛnɛ deɛ gye 100. Ɛsi na obi wɔ Akra na ɛyɛ saa deɛ no, saa na yɛte, yate, oh, gye 100 week, bɛgye 100, bɛgye wei, bɛgye wei, bɛgye wei, tɔtɔtɔtɔtɔ saa. Nti in as much as sɛ budgeted money for ɛyɛ operations no ɛyɛ 1 million Ghana cedis no, it could be sɛ o parliamentary candidate bi a no wanya saa 1 million Ghana cedis no, yɛde ma no tɔtɔtɔtɔtɔtɔ. Nti ɛno ebitumi de asɛm aba, morale ebitumi aba fam. Again, obi nso so saka ne 1 million Ghana cedis, ɔhwɛ adeɛ naa sɛ o na sɛ abato yi deɛ, wohwɛ mframa a ɛbɔ a, wanhwɛ a ne yɛn wini, nti maame fa kakra ntoɔ. Saa nkurɔfoɔ no bi na obi de kɔ wie ne dan no, akɔwie ne dan, ɔgye sika na no kɔɔ site. Campaign kura yɛ sɛ wankɔ. Wofrɛ no a, ah, na wowɔ he? Ɔ, mewɔ site. Ɔyɛ dɛn? Wɔwie ne dan. Yɛyɛ campaign no. I'm telling you. Na ɔno wɔ site. Wɔ sika no bɛka ne nsa na wɔfrɛ boys, mommra, mommra site, mmra site na menwie. Ade no nim sɛ ɔmo kɔ, ɔmo bɛkɔ, ɔmo bɛkɔ fie ana? Sɛ n sɛ forces mmienu ɛna na ɛkutia NPP. Ɔmo deɛ. Yes, external and internal forces. Ɔmo deɛ. External ne sɛ deɛ manfoɔ asɛse no o, external ne sɛ o, yɛ trɔ yɛtwa yɛ 8 years awie, ɛnyɛ likely sɛ yɛbɛtumi atena bɛn mu. Ɛyɛ a Ghanafoɔ ɛbɛwɔ yɛn nkunsa, ɛmfa ho no bi a mmɔdenbɔ bi a yɛabɔ, ɛmbɛwɔ yɛn nkunsa. Nti no wei deɛ, hey, me soso me deɛ no, me so me ex gratia no ma me firi mfa nkɔ yɛ me ho yie so de ase n sɛ saa sika no yɛde mo ɛde ama wo. Ɛnyɛ sɛ yɛkɔto aba a, Auntie bi ne Mr Nuama Wadaroma ɛne Ransford Madaroma, wɔn ma yɛ sika sɛ yɛde bɛdi ne deɛ yɛde bɛyɛ wei. Wokɔ ana ɛyi ɛ ɛ ɛ accountant nana atwe krataa tententen de ato hɔ na wasan. Sign no gye. So wei wei sɛ mi sɛ mi sɛ nkɔ ne mi yɛ adeɛ bi wɔ ase wei hɔ. Signature bi anim. Mi werɛ fi maa nye ansa na mi sign, mi sign ansa na mi auditors koraa bɛ mi sign wie a, wɔ sɛ ma sign ne deɛ no ano no. Auditors ɛnɛ auditors nka mi auditors twene mu, ka mi twene mu wɔ fam hɔ paa. Auditors koraa bɛbɛ ma bɛhwɛ sɛ sika no baabi ɛkɔɛ na ɛkɔɛ so. Wei no na nte saa. Yɛde sika no ma wo, fa kɔyɛ operation, fa kɔyɛ fam adwuma so ɔho, ɛna ebi de awɔ sɛ wɔn sirim. Obi nso so deɛ no, onyaa ya na ɔde ne girlfriend tu kwan. Nsɛm wɔ hɔ o. Nsɛm wɔ hɔ paa. Nsɛm deɛ ate bi Sir John, saa nneɛma wei na contribute ama NPP anya monumental defeat. I mean, nkukuo no deɛ bɛba bɛ kwan a ɛbɛfa so nkukuo no bɛba no, most times ɛhɔ na yɛana problem ne wɔ. Maka kyerɛ sɛ wohwɛ the history of the party a, never in the history of the party ɛna ɔma lose by that margin. In fact, in terms of percentage deɛ, honestly, 1996, the late and former president, Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, enya, I think, 56 or so votes percent, sorry, 56 or so percent. 80 percentage deɛ, ɛnyɛ nwanwa, but in terms of nominal figures, sɛ NPP elose by over 1.5 million, ebi kura gu akyire sisi kura yi nim sɛ saa nine constituencies na aka no sɛ ɛbɛka ho a, ɛno no ɛ ɛ margin ne bɛsa ayɛ wide anaasɛ ɔmɛkuro so a, ɛno kura yi nim. But mprempren deɛ, one over 1.5 million nominal figures votes gaba NPP ɛde maa NDC, de maa NPP. Ɛno no sɛ John bɛkae a, menim sɛ ɔbɛkae saa asɛm wei a, menim sɛ na yɛ FM so sɛ na ɛyɛ off. studio na ne yɛdi nkɔmmɔ a, meka sɛ His Excellency the President elect John Dramani Mahama, adeɛ baako paa a ɛbɛyɛ ne dɛ paa ne sɛ saa 1 million, approximately 1 million vote a vote gap a ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde maa no in 2016 no, onyae paa anka ɔbɛsesa because ɔna ne kuta that bad record in the NDC. Ɛnɛ yi wɔyi saa afiri hɔ so, ɔho sweet revenge, wɔyi afiri hɔ koraa saa de bi ayɛ dɛn aka ho ama NDC. Eti wopɛ currently the highest or the leader with the highest number of vote for the party a, ɛyɛ John Dramani Mahama, not even Flight Lieutenant Jerry John Rawlings the late. Ɛyɛ John Dramani Mahama ɛna asɛte saa record no. In fact, ɛsi kɔ nsuo, kɔ nsuo anaa nka ne saa kɔ nsuo, kɔ nsuo ɛna ɛbɔ ehina ehina na ɔbɔɔyɛ no, wasa ahyehyɛ ɛde ehina foforɔ koraa saa de ama party no. So na mehwɛ meba wɔ maame mmoa na mehwɛ ama sɛ mehwɛ 1996 deɛ no, 96 percentage um, yeah, percentage 57.36, yeah. Vote difference we we nya 4 million, Papa J nya 4 million and 8,086 so ɛna Kufuor. Kufuor nya 2 million Oh, ne sɛ ɔtwe ne mu paa. 777,976 ba wotete firi mu a eh, ne bi wɔ mu o. Ne bi wɔ mu, eti ne sɛ would have Mame. become second person Mame, by virtue of mame mame hwɛ na information ade ma yɛ. 4008 086 minus 277 7 9 7 6. Tuti firi mu anya sɛ Oh, we are 1 1 2 1. 1 2. Yes. And you are talking about 1 5. Nti currently next I was right sɛ John Dramani Mahama ɛne the only kind of history of the NDC sɛ ɔmo te a ɔmo te NDC 92 ebesi saa mmerɛ, is the only candidate a wama NDC the largest number of votes because he was the candidate a ɔma NDC suffered their heaviest defeat, ɛna wasan bɛyɛ the candidate a wama NDC ɛnya the highest victory in the history of the party. Nti record ne deɛ wayɛ bi papapapa. Pastor John, postmortem NPP already yaka. Mame maa Ibi akɔ aba. Yo. Ibi. Sɛ Na mpakyɛ pon bɔkɔ deɛ. Nyame adom, bɔkɔ. Yɛda Nyankopɔn ase na yɛhwɛ sɛ but weinom sɛ yɛnyɛ ayi kakra, ayi lady ni deɛ no sɛ wo try sɛ nka na bɛyɛ course ne adeɛ, but wohu sɛ na me meyɛ checks no, ɔmo nya ma school. Nti sɛ biribi sɛ esi koraa na afei na efie asɛm. Yɛ school no ɛbɛte maybe ɔmo bia na anaa later na family no officially ɛbɛ report ama school. Nti for now the school no ɔmo nhyɛ dɛ nim deɛ esi. Ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ wohwɛ biribi sɛ a sometimes ɛwɔ sɛ woda Nyame ase sɛ anɔpa wotumi pie ekɔ kurom anaa wokɔ adwuma na wasan aba back efie safe. These are some of the things I say taking for granted o, because beebi a wogyina yi, Sir John, obienu a ɔbɛ ɔbɛsom wo daeɛ sɛ o beebi a megyina yi deɛ, within the next seconds mewu ano no, wei nso deɛ ogyina hɔ pɛ kaa o and ebetumi ato obia na bɛrima no mo se ɔsurvive yɛ because ɔmo mmienu nyinaa na ka ohun sɛ ne third one, ɔno koraa de ofiri Third one other deɛ side ɔsan no n'akyi. na ɔkɔ. Third one deɛ ɔsan n'akyi na oduru hɔ no wei aha. Aha, ɔno deɛ But wei no ɔno deɛ mc anadwo na baako ɔbɛkɔ no- asɔre. Baako no, the second person no ogyina se no, wohwɛ a car no fa ɛɛ the car no driver end no ɛna epia no. Lady n'ankasa deɛ bɔ no direct, ɛpeke n'ankasa so ɔyɛ video ni deɛ ɛma no so ankasa, but the My third goodness. person na ɔno nso bag bɔ n'akyi, ɔno na ɔno no yɛ n'agye sɛ nka ɔno nso ba n'akyi, ɔba n'akyi akɔ bɛtɔ line nim ba. Wohwɛ a driver ne side hɔ no ɛna ɛbɔɔ no, nti ebɛtumi abɔ no de n'aba kwan nim, but young girl no deɛ, wei ni deɛ de ne kɔ akyiri paa, ɛne no na ɛkɔɔ so. Ohun wei bia ɛna ohun sɛ Ɛɛ yɛn nyinaa anɔpa wosɔre na wopia a, wontumi mpredict what will happen the next minute. Ɛyɛ similar to Kɔnɔngo deɛ a ɛsii n'anoa. Ɔno koraa deɛ wɔn nso te wɔn Toyota Vitz mu, traffic akye na wɔn te mu. Na kaa kɛseɛ atumi afeli brake abɛpia wɔn kaa no ara de akɔ hyɛ baabi ama wohu sɛ guy no rebɔ, wɔyi ne nsa rebɔ kaa anim kenkenkenken. Mmarima mmerɛ o, mmarima mmerɛ o, obiara ntumi amma na nipa tu. Nti ɛyɛ awerɛhosɛm, yɛma family no Yes. yɛakɔ but Yes, yes. Na postmortem no mu ara na yɛwɔ yi. Ɛna yɛahyɛ ase a yɛ yɛreba abɛdi ho nkɔmmɔ na Evans Nkum ayɛ yɛ analysis kakra fine. But mo monhwɛ Kwabena Nsenkyire adeɛ no ma me na ne nyinaa ka postmortem no ho. Deɛ wɔn kɔ pa akyɛw no. Aye. Ne nti ɔ me ara na mpɛ sɛ mehu no na mebusa no sɛ. Tie ansa tie. Chairman, Excellency yɛ mede wɔn kura na mefa no nyɛ kyia me. Yes, mede honorable bɛyɛ kyia me. Honorable, yɛpɛ sɛ yɛde ama ne esi so na ama ne to. Excellency ɛne ne running mate sɛ yɛbae nɔpɛ yi a ɛnyɛ bɔne bi. Yɛbae a yɛba adwantoa. Firi sɛ panin deɛ wodi amanyɔkuo anim na biribiara si a ɛwɔ sɛ wogye mfomsoɔ no to mu. Nti ɛbaa ne kyɛw pa sɛ wadaroma deɛ ɛsiiɛ no ebi nsi bio. Na w'adaworo bɛburu. Yɛsan hyɛ wo nkuran sɛ mɛnka sɛ womma bio. Nea yɛka ne sɛ yɛrekɔ ne akɔyɛ yɛn homework na yɛn ara no mfomsoɔ a ɛbaa yɛn mu no yɛagyina pintinn na yɛasan de wo aba bio. Enti yɛsrɛ wo, w'adaworoma, nya nkuranhyɛ, nya nkuranhyɛ. Barima ne deɛ ɔko a Ogyi ɛɛ bɛrima ne deɛ osi nsuo mu a ɔnha. Wada Roma wasi nsuo mɛnha wo. Ɛyɛ the baptism of fire. Yɛnim sɛ sɛ yɛ bonsam adwuma koraa no anaasɛ nnipa dasani adwuma a, Nyame bɛkyerɛ ne tumi. Firi sɛ sɛ wonam na wotia biribi so kasɛɛ so na ɛwɔ wo a, wotia fam a woyɛ very careful sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nan no nsɛ dɛn ɛntia biribi so. Enti Nyame pɛ Nyame dɔ wo a ɛna ɔbu wo nan mu nti wadaroma yɛbaeɛ a Honourable Kyeame ma ne to nana sɛ yɛtaa n'akyi Asanteman taa n'akyi na deɛ abɛyɛ yi yɛnim sɛ all the regions because yɛwɔ the dean of regional chairman wɔ ha yɛnim sɛ ɔno nso kɔ akɔyɛ adwuma na ɔmo nso nyinaa ɛba yɛhyɛ wo yɛhyɛ wo ne wo running mate nkura sɛ Nyame nhyira mo na ɔnka mo ho yɛso yɛtaa mo akyi. Yɛda mo ase eburu. Yoo ɛyi Kwabena Senkyerɛ nso yɛ daase eburu daase eburu daase any daase anya ama daase anya ano Ɛbansi nkum. Okay, so Sir John, Aha. um, mɛba Kwabena Senkyerɛ deɛ no so. Okay. Ti deɛ meka ne sɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a ankɔ yie, na mebɛfa no baako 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 baako. Deɛ di kan, NPP atwa ne 8 years awie okay nti saa adeɛ no a abɛda Ghana ha in fact under the fourth republic sɛ wotwa 8 years wie a automatically wobɛkɔ fie no na ɛyɛ adeɛ a ɛmmoa NPP and for that matter efie a na na wɔn ɛyɛ dɛn wɔn ɛbɛkɔ eti ɛno no ɛma no nyɛ nwanwa na deɛ ɛma no yɛ nwanwa ɛyɛ the vote margin nti ɛhɔ na asɛm no wɔ no. Yɛn starte with ɛyɛ ahoboaboa, yɛka ahoboaboa a yɛbɛhwɛ campaign message. Meka kyerɛ wo sɛ John Dramani Mahama starte ne campaign somewhere in 2022 because time ɔbaa tɔɔ no even though na mekae sɛ yɛkɔɔ eh, Tafo, Tafo Brɛman, ɛyɛ eh, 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 Promise Star Hotel. Ɛna mebusaa no sɛ, ofiri airport, nnipa a ɛbɛhyiaa no, yɛfaa Suame Magazine, na yɛ thank you tour na na ɔkɔ. Nnipa a ɛbɛhyiaa no, ɔnyi nni sɛ. ɔmo akɔnfɛm no sɛ ɔsɛ ɔkɔ bio anaa, na ɔka sɛ o daabi, ɛyɛ too ɛyɛ early days yet, but ogyidie sɛ still a no nkurɔfoɔ pɛ n'asɛm nti ɔbɛdwene ho. But ɔno n'adwene mu deɛ, ɛne NDC foɔ bebree adwene mu deɛ, na ɔnim sɛ John Dramani Mahama naa na ɛbɛkɔ. That was 2 years, just 2 years after sɛ ɔmo wɔlose elections. In fact, 2021 koraa de, na ɔmo wɔ court, right? Nti biribiara yɛ ewe no, a little over 1.5 years na onim sɛ obetumi alead party ni bio. Of course, majority of the NDC fo nim sɛ John Dramani Mahama bi di party, nti no wasate ɛyɛ fam adwuma. Ɛnu a meka no TV3 sɛ wohwɛ constituencies bi te sɛ Ahafo South West, Ahafo South East, na ɛyɛ His Excellency John Dramani Mahama nkasa project. Na menkyerɛ mu nie, yɛkɔɔ Adugyama ɛne yɛkɔɔ Mankranso thank you tɔɔ na ɛhɔ no na the first time a ɔkaa nkokɔ nketenkete asɛm no ɛne apprenticeship asɛm na ɔkaa no, na ɔka kyerɛ mmabunu no sɛ ɔbaa like ɔmmɛbɔ ɔmo gyi ɔmmɛbɔ ɔmo, ɔmmɛtu ɔmo ti nsa sɛ ɔmmɛkɔ akɔto adwuma na watu ɔmo ti nsa. Nti wowie adwuma no a, na akadeɛ bi a wobɛhia no, sɛ bia wobɛhia machine, wobɛhia nneɛma bi a wɔde bɛyɛ adwuma no, aban no bɛ provide de ama wo. Saa asɛm no, was it Adugyama ɛna ɔka saa asɛm no? Ahɔ saa seat no na wagye. Sɛ ɔte aseɛ na wonim baabiara ni hɔ a yɛkɔɔeɛ a ɔrepeat ne message. Eti sɛ ohyia ayifoɔ a ohyia saa time nya na ɔmo nkɔɔ primary o, ohyia Suame Magazine foɔ, wɔ asɛm a ɔka kyerɛ wɔn. Ɔwɔ kuro ketewa mu soso a, because ɔpɛkyɛ nso ɔyɛ communicator, nti ɔhwɛ nneɛma a mobɛhia sɛ ɔde aseɛ na waka akyerɛ wɔn. Edi saa nkokɔ nketenkete message no a na NPP foɔ no mu bi ɛde di ne ho fɛw no, na ɛwɔ nkurɔfoɔ a particular people a na message no yɛ dɛn ɛkɔ de ama wɔn. Ɛnyɛ sɛbi obi a ɔte Adum a ɔyɛ ne business ana obi a ɔte Suame Magazine a ɔyɛ ne spare parts adwuma, na mmom na ɛtarget saa nkurɔfoɔ no, and saa nkurɔfoɔ no nso so voted for him. They understood that particular message and they voted for him. Akyire na ɔde ne 24 hour economy ne baayɛ. Sɛ ɛdwuma bɛkae a, 24 hour economy ne bɛtɔ mu no, in fact, everybody was talking about 24 hour economy and many felt sɛ ɛyɛ a superior message. Okay, Trade Union Congress ɔmo ka sɛ ɔmo endorse yɛ. In fact, a number of CSOs endorse ne 24 hour economy no until some of the communicators started sɛ ɔmo explain a na ɔmo ntumi explain yi ni yie. Okay, papa yi a ɔ aha. Wo ne wadamfo no. Ayi ayi, madamfo no so ɔho a ɛno no so kɔfa nsɛm yɛ den kakra ɛbaayɛ. But right after that, wobɛkae a, former president and the president elect now, John Dramani Mahama, ɛbaa Christian Service University, mi no ne kɔɛ ɛbɛkyerɛkyerɛ ne 24 hour economy nim. Mɛ ɛhɔ na ɛhɔ na ɛhɔ ne first time a eti policy. O policy na se because ɔna nkurɔfoɔ de ɔmo asesa gum deɛ ɔmo asesa gum. Obubu mu de ba fam so, ɔho ɔde ba fam sector by sector, how a obi abɛyɛ den ɛbɛ benefit. Sɛ John sɛ ɔmo bɛ wie ya, campaign bɛ wrap up ya, ɛbɛ sɛ free ankra ne media encounter ɛsɛ abɛkyerɛ 24 hour de economy no so ɔho. Eti 24 hour economy time wɔ drop yɛ ɛne emu nkyerɛmu no ewura nkurɔfoɔ tirim, regardless of nsɛm a ne nkurɔfoɔ yɛ den ɛkeka keka fa ho. Of course, time a His Excellency the Vice President Dr Mahmood Bawumia so de ne message so so baayɛ no, at a point in time ɛstart sɛ ɛpick up. Nti postmortem no he na ade no? Meba me sɛ meba ti asim. Yɛ ne ti sim. So ɔho ɛstart sɛ ɛpick up, but the 24 hour economy was more superior than the digitalization because we were talking about Ghana ɛmanfoɔ ni adwumayɛ, people are crying. Free senior high school aba yes a number of nkoraa no akɔ school ɛmo a enjoy free senior high school ɔmo akɔ university ɔmo wie ɔmo abɛtena fie ɔmo nnya adwuma nyɛ so adwuma no ɛwɔ he? Ɛna John Dramani Mahama sɛ wɔ bɛ make sure sɛ factories ɛbɛyɛ adwuma 24/7 na sei na ɛbɛyɛ one factory no ɔmo bɛkɔ three shift nnipa mmiɛnsa ɛbɛtumi a employ nnipa mmiɛnsa ɛna ɛno nso dɛm nenam mu saa there was no message to counter saa adeɛ no na campaign akɔyɛ nkokɔ nketenkete nkokɔ nketenkete nkokɔ nketenkete but forgetting sɛ nkokɔ nketenkete na na ɛn saa message no na ɛ target a certain people within the electorate. Ɛno yɛ one researcher ɛmi sɛ NPP research team na wɔn ntumi anyɛ it. In terms of messages, John Dramani Mahama message no was more superior than Dr. Mahmoud Bawumia message. Sir John, woyi no to nkyɛn a, yɛnhwɛ party organizers. Wonim sɛ sɛ party biara bɛdi nkunim a, adwuma kɛseɛ paa ne a ne gyina organizer ne so. Meboa asɛm yi na meyɛ ɛnyɛ me ne first person a meka wɔ afidie so. Sister stations bi ebi mo yɛ analysis wɔn kan and me ne wɔn yɛ adwene. Joseph Yamin ɛyɛ the national organizer of the NDC. In fact, tam a NDC yɛɛ wɔn congress ɛwɔ Accra, me na me leadi team no, media general team no mu, ɛ ɛ like me di wɔn anim cover in Accra that congress. Joseph Yamin ewini national organizer na mɛtumi aka sɛ mi nsuo na mekasa a adeɛ kye ya na ɔba Ashanti Region n sɛ ɔno yɛ kwada so ni ɛna ɔstarte sɛ ɔyɛ adwuma. In fact, menim sɛ n'Accra office wɔ no ɔtena hɔ koraa bɛyɛ 2 days mpo a, I'm not sure, but he was always in the Ashanti Region. Ɛna no baabi so a na ɔnenam, wobɛhu no ɔnam Adugyama, wobɛhu no ɔnam Mankranso, wobɛhu those hinterlands no ɛhɔ nko ara. Ɔne Gbande, Mustapha Gbande, ɛna the first deputy vice chairman of the NDC, ɛyɛ the first vice chairman of the NDC, ɛnyɛ Dr Sapon, meka region ɛyi ɛyi sojani yi a. Oh, ayi ayi Jabari. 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 Yes. Hey, they moved. Kwame Atua Patrick so na nso ka ho bi. Yes. Atua na Atua so ka. Yes, yeah. Na ɔmo yi operations. Right after sɛ wadi nkunim wɔ Accra o, ɛna ɔmo start operations wɔ Ashanti Region. Na ɔmo start operations. Gidi gidi gidi. Na unim saa operations ne pay off because unim 2020 elections Asiedu Nketia kɔyɛɛ operation bi wɔ ɛyɛ Manso Adubia. Mese ɛka ketekete, yes, independent candidate bi pie mu wɔ hɔ deɛ, bɛka ketekete nka okude rusu Manso Adubia seat no. Operations ɛyɛ very very important. Where was Nana Boakye Esquire? Henry Nana Boakye na ɔwɔ yi? NPP national organizer. Ah! Dr. Matthew Opoku Prempeh yɛyi no as running mate. Ɔno de ne team abɛto dwa sɛ Fiifi Boafo na ɛbɛyɛ ne kasamafoɔ. Henry Nana Boakye vacatii ne seat as the national organizer of the party ɛwɔ sɛ wɔyɛ campaign, wɔyɛ operations na ɔdi Napo akyi. Wɔmmra Napo wɔ ne team. Professor Jane Nana Opoku Agyemang had her team. Mahu sɛ ayi yɛfrɛ no sɛn, not a single day ɛna mehu sɛ Yamin edi Professor Nana Opoku, even John Dramani Mahama koraa campaign team na ayi ayi yɛfrɛ no sɛn, Yamin ɛnni akyiri, ɔno nso yɛ ne campaign. Squad squad ka ne ka. Prof. No, meka Dr. Matthew Opoku Prempeh squad a ne ka no ho na menkyerɛ wo ayi chairman ɔde ne ho Kwaku Apia. Kwaku Apia. Strong man. Grassroot person ayi Virus. Yes, virus ka ho. Fifi Boafo ka ho. As the spokesperson. Ayi. Sɛ ɔno na Nana bi kɔgye n'adwuma yɛeɛ no. Aha. Oh! Ɛne ne Ah, aids ah, ahodoɔ na, a. no, Nana bi kɔgye Fifi Boafo adwuma yɛe. Ah, ah, wosuro sɛ ɔbɛka? Dabi, mensuro sɛ mɛka. Afei deɛ bio. Na, and, and that is the obvious. Because Fifi Boafo as the spokesperson for Doctor Matthew Opoku Prempeh no, Nana bi na na edi anim. Na wagya ne, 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 Wagya ne wagya. saa Na me time koraa na deɛ me, Yamin, eyo me, if operations. you ask me, Henry Nana Boakye, Aha, Nana B, aha. menhu organizer adwuma bi a ɔbɛyɛ wɔ No, party no, no. no, anyɛ organizer adwuma biara. Because wohwɛ party no organizers a, Aha, wohwɛ wɔn abɛyɛ adwuma aha. to the last person, Sammy Awuku. Sammy Awuku. Come on. So wohwɛ ne performance Ɔteam a, he has been the Twoboyi. worst organizer. No, he has been the worst organizer for the NPP. The point is, na odidi gya boys no. He has been the worst organizer for the NPP because under wo administration ɛna NPP alusu and ɛde ɛbi ba bɛka ho ɛsɛ ade no ɛnyɛ 1.5 nko aka aka ɛyi ni bi aka Nine, nine. aha eti ɛdɛn a gap no bɛsa mu emu awide eti mpae na ɔmo mbɔ sɛ yi si nka sɛ baabi a baabi a bi sɛ Ahafo Ano North yɛnkɔ yɛ election foforɔ Ahafo Ano North ɔmo to aba no foforɔ a NPP will lose. Ahafo Ano South West ɔmo to aba no foforɔ a NPP will lose. Ah na sɛnɛ nka ɔmo kora ɔmo hɔ ɔmo nim deɛ ɔmo yɛ na party a party a otoma no a ontumi nkɔyɛ hwee wɔ parliament, why will you vote for? Okay, why will you vote for? Ɛhɔ kora the presidential no is already out. Yes. Aka parliamentary Ɛna no pɛ. mekan. If they are to Ɛna rerun mekan. that election Why would sɛ you yɛ kɔ akɔto no bi wa. no, but why would you vote for somebody a why would you vote Because for already somebody ɔmo a ato ama the presidential candidate nti definitely they vote no for. No, logically, why would you vote for somebody or opposition? Why wohia development ɛbɛdɛ na wɔnya development no eti they have a clear message eti sɛ A ɔsa wɔ four independent four candidates independent candidates a ɔmo nyinaa kɔ hɔ. Mese next parliament no ɛyɛ speaker bɛka sɛ yɛzu ɛyɛ za ne apass bill no simple. So why, no, why will you do that? Why will you do that? Ɛdi etina no nti ɛsɛ ɔde ma NDC ni a ɔno no ɔwɔ majority in parliament, ɔmo control bibiara eti ɔno na ebetumi development aba because wɔ 4 years ɛn adeɛ a yɛyɛ yi ɛyɛ development ti ni ɛyɛ ɛyɛ mpuntu. Ɛnyɛ sɛ bi a party na ɛyɛ me fɛ anaasɛ bi a obi ho na ɛyɛ me fɛ tumi kɔto wo wo de saa to aba saa mmiri yi a wonim deɛ wɔyɛ. Ɛyɛ development, ɛyɛ mpuntu so ho. Eti you have to vote for somebody a obetumi development aba, ɛnyɛ party asɛm so ho. Eti Sir John, Nana B contributed hugely to NPP defeat. Afei the family, the dynasty. Sɛ waka aka 3 minutes na. Aye, the dynasty, the dynasty. Ɛ ɛnyɛ me ne first person a meka wɔ ha. Even Eugene Boakye Antwi, the member of parliament for ɛyɛ Subin or nso kura mu ara till ɛyɛ next year 7th na wafiri so, waka on several occasions sɛ and we know ɛkwan a Ken Ofori-Atta mo, Gabby Otchere Darko mo, Asante Bediatuo mo eyi so ɔmo position ɛde di nkurɔfoɔ ani wɔ party nim ma bi kaa Ghana man no ɛno ho akatua na aba no. Even at a point in time, I see never in the history of Ghana, in the history of our politics, ɛni ɛho sɛ in the same party a wɔn wɔ aban mu, majority of their MPs abɛyɛ press conference aka sɛ baabi a mɛ nneɛma ɛkɔ na nyɛ nti Ken Ofori-Atta mo nyi ne mfiri hɔ. Ɛsɛ da enyi no nti hɔ naa na party start sɛ ɔmo lose na sɛ ahantan bi ne ahomasoɔ bi because oh ɛyɛ dɛn koraa free SHS ɛbɛboa yɛn, oh free SHS wɔ, oh free SHS na never, oh dabi free SHS, oh free SHS, oh free SHS bɛkasa ama yɛ, oh free SHS bɛkasa ama yɛ. Sir John, enie Ken Ofori-Atta hwɛ, look, if there are people a NPP foɔ no should make sure say they shouldn't even get closer to the party again, ɔmo ho abɛboa ɔmo. Hwamo. Ken Ofori-Atta. Ɔmo nyɛ dɛ. They shouldn't even get closer to the party again. NPP foɔ no ankasa betumi ayɛ a. Ken Ofori-Atta, eh, Gabby Otchere-Darko, ɛna baako yi koraa yɛfrɛ no sɛn, Asante Bedi Atu. Because deɛ maa nkurɔfoɔ firi party no mu abufuo, the likes of Hopeson Adorye, look, do you know what it means to lose somebody like Hopeson Adorye from the NPP? Mese Hopeson Adorye, mekae those days, ɔmo bɛyɛɛ yɛayɛ dɛn demonstration wɔ ha. Saa time Hussein Adɔyɛ um, um, this guy uh, Nana B in opposition come and see organization. So wɔ ho nipa bi wɔ hɔ a ofiri party ni mu a whether you like it or not in oh, terms of operations ɛbɛ haw. Nanu a His Excellency John Dramani Mahama ɔredi ne ne speech nanu when was that? Bɛyɛ 3 days after, or 4 days after ago. Mo declare no president elect sɛ ɔkɔ hɔ o. Ah, Hopeson Adorye was there. Ɔkɔ kyiae. Yes. Nso ɔne ɔne ɛyi Lordina. Yes, Hopeson Adorye was there. Hopeson Adorye was there. Handshakes kama kama. Hopeson Adorye was there. Wɔn mo se kama kama paa. Na sɛ Hopeson deɛ esi a indirectly waba back to ɛ o o ka nkurɔfoɔ a yɛsi wɔn wɔ queue mu a wɔn bɛtu kwan akɔ yi. Ah, ɔno ekɔ yi wɔn nyɛ fim. Ɔno a. So eti Nana Addo Dankwa Odura no wayi Akufo-Addo afim bɛsen bra asɛ Ghana no ɔma n'aso yɛ Ghana den nsɛe nkɔ baabiara. because look sɛbio ɛnyɛ family dynasty so ɔho nipa ne feri a hwɛ hwɛ deɛ John Dramani Mahama yɛɛ in 2016 sorry was it 2015 the way a na ɔyɛ reshuffle wɔn bɔ ho mmɔden kɛ obeyiw even ɔyɛ yaa ma at a point in time ɔ ɔ ɔ ɔ reshuffle ɛyɛ ɛɛ ɛno na ɛnyɛ reshuffle a ɔde yi wɔ afiri hɔ but ɔsesa sesa wɔn n sɛ the the like of Dr. Samuel Sarpong ɔno chief of staff nso wɔn de ama na wie Dr. Samuel Sarpong wɔn yi ne firi Ashanti Region ɛne kɔ Central Region ɛɛ ɛyɛ Eric Opoku ɔno koraa de ne mtɔ no nyɛ ɛyi minister but no he was coming nim sɛ no he was coming from local government or whatever ofiri ɛyɛ Ahafo Region ɛne yɛ Ahafo Region but na yɛ Bono Ahafo ɛba Ashanti Region hwɛ adwuma ɔbɛbɔɔyɛ Dr. Sarpong kɔɔ Central Region hwɛ adwuma ɔkɔbɔɔyɛ so ɔho those saa nneɛma no nyinaa tete wɔn ate kwen ah ɛnyɛ John Dramani Mahama time na oyi ɛyi papa yi a yɛsi wakɔka ɛyi who said twia. Right. So ɔho eti eti NPP ɔmo nkɔ back to the drawing board nneɛma no mu bi a ɛsisisi no wɔn try sɛ but nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔn declare wɔn persona non grata. Okay, ah ayi ɛwɔ party mu ɛbɛ bɔ wɔn ankasa. Sunyani East. Ɔmu Sunya Sunyani East. Look, look, Sunyani East and West, Bawku East and West, NPP lost. Maame ne Kofi Kran Kofi Kran yɛ communication ɔyɛ national communication team member for the NPP. Okɔ Sunyani Sunyani West. Sunyani West yɛ Nsuatrɛ. Ah, Sunyani West. Kofi wɔ hɔ no yɛ hɛn Sunyani West. Sunyani West. Ɛhɛn woyɛ polling station chairman. Ɛyɛ sɛ wɔ kyerɛ a SDA. Ɛɛ na sɛ mo seat no mo lose yɛ anaa mboa. Yes, East and West nyinaa. Na ara na mo tena ma mo wo as an executive, I mean. Nipa kyɛw se. Wo mo tena ma seat no firi mo nsa saa. Yɛbɛ deɛ di kan ma menkyia wɔtiefoɔ nyinaa na yɛnam ase nso na akwanya a mama sɛ yɛmmɛka nsɛm a ɛrekɔ so abatoɔ mu ne abatoɔ akyi deɛ no bi na menyɛ correction kakra. Ɛdin no yɛ Kwasi. Kwasi Kran, thank you, thank you, thank you. Sɛ abatoɔ a yɛkɔɔ yei no NPP yɛdi nkugu a ebi nsi da na awerɛho sɛ aba saa. Ne me question busa ne sɛ mo hɔ no ɛyɛ dɛn na motumi lose saa seat no saa? Ɔhu sɛ yɛ MPs mmienu no nyinaa ɔmo atena so akyɛ 16 16 years ɛna propaganda na ɛnenam mu no bi wɔ hɔ a na ano ɔhye nti wohwɛ Sunyani East sɛ a yɛnya independent candidate ɛwɔ ha a ɔno nso ne factor no ɛbɛn mu because na nipa no bi firi sɛ MP no atena so akyɛ deɛ a ɛdeɛ sɛ ntoma NDC no koraa na yɛnkɔ ntoma independent no nti ɛno nso kɔtwe yɛ votes no bi fi Sunyani East ɛna ma deɛ baeɛ no ɛbaeɛ sɛ ɔba Sunyani West a before sɛ. Yɛrebɛkɔ abatoɔ no mu no, NDC candidate no, Millicent, wɔ adwuma bi a ɔyeyɛeɛ, ɔkɔfaa grader de sisii akwan no bi a na nnipa no bebree ɛcomplaini sɛ ɛkwan no, ɛkwan no, ɛkwan no, ɛkwan no. Ɔde grader sisii so dwidwaa kwan no bi nti ɛmaa na ne message anaasɛ ne propaganda a na ne team no de nam no ano ɔhye sɛ ɔmmɛyɛ MP mpo. Yɛnhwɛ nneɛma a ɔreyɛ ne adwuma a ɔreyɛ nom ne adeɛ a, nti ɛtɔ nnipa no bebree tirim. Ɛna sɛ ɔfa baabi te sɛ Sunyani reba Kyerɛ a, yɛ kwan sei na ɛnyɛ a yɛsan suasuasua ka ho asɛm ara kyerɛ sɛ 12 kilometres o sɛ 18 kilometres but yɛkaeɛ a last 4 years na yɛsuiɛ a nsuo taa da kwan no koraa na aborɔko kwan a ɛtumi link from Sunyani to Tamale, Bolga, Wa ɛkɔsi Burkina Faso. Ɛlink two capitals, Sunyani ne Techiman. Kwan no nyɛ kwan a ɛyɛ papa. Nti ne nyinaa ka ho bi ma yɛlose sɛ yɛwɔ kuro no akɛseɛ akɛseɛ no. Nti mo mo hɔ no mo mo hɔ no deɛ na nyɛ party issues anaa? Na nyɛ internal party amanfoɔ yɛ disappointed because of development saa right? Ɛno nso ka ho, ɛno nso ka ho, deɛ woka yi nso ka ho, but na development no mmom take lead sɛ yɛakwan nyɛ, yɛ nneɛma basabasa nom ne adeɛ no, saa nneɛma no bebree ka ho a ɛma deɛ ɛbaeɛ no ɛbaeɛ. Because And sɛ you wohwɛ think that you think that na nka ɛno no motumi yɛ ho adwuma ntɛm a na nka ɛbɛtumi ama retain seat no? Yes, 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 ɛno deɛ Sunyani West especially Sɛ y'akwan ne saa nneɛma nketenkete no baa mu ntɛm a, nka na ɛbɛboa yɛn. Ɛna wohu sɛ NDC candidate no take advantage ɛna ɔfaa grader de sii so de dwidwii akwan no so bebree. Wanyɛ ho hwee deɛ but ɛno ara sɛ ɔredwi kwan no so. But obi a sɛdeɛ ɔte n'akuraase na ne kwan a ɛnyɛ, yɛabɛdwa so ama no sei. Mekaa sɛ aka kakra na yɛato aba. Kuro baako wofi Kyerɛ a ɛrekɔ Tano mu a, ɛlinke kɔsi Tano North. Saa kwan no sei, yɛba bɛ twii so kama but na ayɛ too late ɔho nti yɛmaa nneɛma no kyɛɛ kakra. Nti mo hɔ no mo nhia reconciliation sɛdeɛ nkorɔfoɔ ka sɛ ɔmo akɔ party ɔmo bɛyɛ adwuma no yie because ɔmo nyinaa mo ka ho bi from the grassroots ɛna ɛba to the entire constituency mo mo nhia reconciliation ɔho. Oh yɛhia yɛhia ɛbɛhia sɛ party no bɛtena ase na yɛakasakasa yɛn ho yɛn ho but Sɛ obi bɛfiri prɛko pɛ sɛ ebia ɔrefi Ashanti Region sɛdeɛ naano yɛn nua Asantire kɔyɛeɛ yi, na ɔno rekɔ akɔpa kyɛw sɛ, menim sɛ sɛ coach de team kɔ match na team no lose a, ɛyɛ entire team no na ɛlose, but coach no na blame no nyinaa kɔ ne so. Nti sɛ akyɛwpa bi wɔ hɔ a, ɛyɛ coach no na ɔpa kyɛw. Nti wohwɛ deɛ Sentire nom kɔyɛɛ no naano yi a, Ɛnyɛ ade a ɛfa ne kwan mu, ɛnna ne kwan mu baako koraa. Adɛn In ntia? fact, Ɔno, ɔno na, ɔno na ɔleadi team sɛ ɔsɛ wɔn ɛbɛpa kyɛw sɛ ɛɛ na nka Ashanti region deɛ at least wohwɛ across the country target wɔn set yɛ Ashanti region deɛ na na ɛso 85% nti wɔn anya 85% wɔn annuru 80 70 koraa wɔn annuru na wɔn aduru 85% na ɛsɛ ɔsɛ oh na anidasoɔ no yɛ Ashanti region na mmom yɛ disappointe yɛ candidate nti yɛ pa kyɛw ɔnfa nkyɛ yɛn a na it's in order I mean ɔpa kyɛw na ɔma ka ɔmo ho abom abɛyɛ adwuma it's in order. Mesrɛ sɛ Sir John mesrɛ sɛ akyɛw pa no magyina so even ɔno koraa a ɔdi anim sɛ ɔkɔpa akyɛw no dɛn so na ɔgyinaeɛ a ɔde kɔpa akyɛw ne tumi ne sɛ Ashanti Regional Executives no ɔka ho bi anaa ɔnyɛ executive member ɛwɔ region no mu nti wagyina so a wogyina de akɔpa akyɛw wokɔpa akyɛw no constituency foɔ no ɔne ɔmo kasae. Wo ne polling station executives no kasae sɛ, Oh, yɛayɛ bɔne bi na yɛkɔpa akyɛw. Wei, bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Coach no a ɔno kɔ match no a ɔno akɔ lose no. In fact, sɛ akyɛw pa bi wɔ hɔ paa a, ɛwɔ sɛ Doctor Mahmood Bawumia na ɔpɛ pa ɔpa party wei kyɛw. Sɛ akyɛw Ah, pa bi wɔ Doctor hɔ. Bawumia mmom na ɛwɔ sɛ ɔpa party no akyɛw. Na ɔno deɛ wayɛ dɛn? Ɔno deɛ ɔno as a candidate deɛ na wayɛ. Wasɛle ne message. Mo de mo ara na party nyɛ mo ara na mokɔto aba maa no. Mo ara na moato aba ama no ama no awine. Ɛna mode no aba. Wasɛle message. In fact, wayɛ campaign. Campaign a Doctor Mahmood Bawumia yɛeɛ no, well, ebia na obi bɛ correct me deɛ but me me menhu bi sɛ sɛ mo aban a ɔwɔ so na ne candidate even if sɛ nyɛ ɔde ɔte so as president na ɛpɛ bio but yɛde baton no ama a vice president sɛ ɔnkɔ a achievement a aban yi wɔ nyinaa no obetumi agyina so de ayɛ ne campaign na wohwɛ campaign paa Doctor Mahmood Bawumia yɛ me menhu bi. Nti deɛ na wayɛ deɛ na wayɛ a ɔsɛ ɔmo ɔno mom na ɛwɔ sɛ ɔbɛpa kyɛw. Ɛna mesrɛ sɛ sɛ coach de wo kɔ match a ɔho ne nayi bi a ɔwɔ biara no ɔbɛyɛ but sɛ ɔlusu a yɛmmɔ players no akyi bebree o coach no na ɛka nasɛm nti Doctor Mahmood Bawia ɛna ɛde akɔ beach nti ɔno na ɔsɛ akyɛw pɛ bi wɔ hɔ a ɛno na ɔsɛ ɔkyɛw sɛ John yɛnkɔ yɛn anim kakra wɔ saa nkɔmmɔ wei ho yɛkan before a yɛbɛyi Doctor Mahmood Bawia no yɛkan sɛ a sɛnkyire Wɔn gyina mu dendenden anaa yɛka a ɔnte aseɛ gidigidi, onya nipa korɔ a ɔbɛbɔ no. Yɛkae sɛ yɛnhwɛ yɛn nneɛma a yɛreyɛ no yie because candidate no a mo force sɛ yɛnkɔfa no no, ɛba religious a, ɔfiri minority religious group. Sɛ ɛba ethnic a, wokɔ north hɔ mpo a, north hɔ nyinaa no, baabi a ɔno fi no, wɔn paa na wɔn sua. Enti ɛmma sɛ worekɔfa wo candidate afiri wo opponent, ɔno ne stronghold. A yɛn nyinaa yɛte Ghana ha yi, yɛnim sɛ wokɔ soro ba fam, Northerners, wɔn pɛ NDC kyɛn political party biara. Sɛdeɛ woba Asante ne South ha no a, wɔn nso pɛ NPP no. There is no way a obi bɛtumi aka akyerɛ me sɛ NDC rekɔ elections na wɔn sɛ Asantefoɔ nto aba mma wɔn, nti wɔn rekɔ akɔfa Asanteni presidential candidate na ɛno bɛma Asantefoɔ nyinaa asesa wɔn adwene akɔto aba ama NDC. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnsi da. Woredaadaa wo ho. Enti yɛkaa sɛ, sɛ yɛpɛ candidate de a, yɛmfa mfiri baabi a ɛyɛ yɛn yɛn stronghold. But yɛse NDC, John Mahama ne Asiedu Nketia bɛka sɛ yɛmpɛ Srebufo asɛm, enti yɛnyɛ deɛ ɛbɛma wɔn ahu sɛ afei deɛ yɛpɛ Srebufo asɛm. Ɛna yɛse daabi. Ɛyɛ strategy na NDC foɔ no use. Nti wɔn na NDC strategy no na push mu to do that but me nua baabi a wo wode rekɔ yi obi bɛ argue that ɔman no yɛn nyinaa yɛ baako yɛn ho bi pɛn in fact ebi a yɛn fourth republic yi mu na nneɛma asesa a yɛn ho bi pɛ before our fourth republic a yɛn ho bie but woka ne nyinaa kɔ wie sɛ candidate no na ɛyɛ problem na ɛyi Kwabena Nsenkyire nso se candidate no mfa nkyɛ wɔn na wɔn ɛregye ne sɛ ma ɔma ɔma n'aba mu mu sɛ ɔbɛsan aba bio because 2028 no ɔno ara na wɔde no rekɔ a by this you are saying that mo mu bi wɔ hɔ a na mo endorse of course sɛ ebi wɔ hɔ a wɔto aba de kɔ the other side nti me ebi a wo no wɔ wɔn a wɔto aba de kɔ the other side no nti collectively no you are not ready sɛ obi ka kyerɛ mo sɛ Doctor Bawumia nsan mmra bio a some of you are not ready to welcome that decision anaa suggestion. Sir John, woama me mmerɛ sɛ yɛnni nkɔmmɔ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Yɛmmiebie nokorɛ mu nkyerɛ NPP foɔ. Sɛ yɛyɛ saa mfomsoɔ no bio, yɛbɛsan adi ntwo. Na mehwɛ wɔ Facebook, mehu sɛ na Evans. Evans reka biribi sɛ, sɛ yɛrepeat candidate no a, ɛno bɛma yɛn nkura, ɛbɛtumi ama nkunimdie aba. But yɛmmisa sɛ, President Akufo-Addo, ansa na yɛrekɔ na yɛde no akɔ bio no, percentage sɛn na ɔnyaeɛ? Almost, na anka ɔyɛ win elections no. Enti saa candidate no wode no kɔ bio a ɛnyɛ den. But wei deɛ baabi a ɔno fi koraa no a na yɛn ani da so sɛ hɔ na votes bɛfi aba no, ɛhɔ koraa na yɛlusu pɔtɔɔ. Yɛlusu pɔtɔɔ. Upper East, Upper West, Northern Region, Savannah, North East, yɛlusu pɔtɔɔ tantantan. Ɛ ɛ Muslims a na yɛfiri sɛ wɔyɛ Muslims nti Muslims bɛto aba ama no no, ɛhɔ nso yɛlusu pɔtɔɔ. Obi nka nkyerɛ me. Muslim community baako a constituency yɛ win yɛ. Yɛ lusu pɔtɔɔ. All polling stations a ɛwɔ zongos no nyinaa yɛ lusu yi. Ɛkyerɛ wo sɛ, sɛ wo gyina saa gyinasoɔ no so sɛ ofi North nti ɔyɛ Kramoni nti wo san de no akɔ bio a, wo bɛyɛ mfomsoɔ bio. Because wɔn ankyerɛ biribiara ankyerɛ sɛ yɛde wɔn nipa aba nti wɔn regye no atom. Wɔn ankyerɛ biribiara. Momma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho as a party. Wɔankyerɛ biribiara sɛ yɛakɔfa obi fie wɔn ho aba nti afei deɛ wɔde yɛn nipa aba deɛ mom yɛnkɔtom ano. Wɔankyerɛ. Nti wo se yɛnsan repeat the same mistake, the same results na yɛbɛnya. Me me ya, ɛnyɛ me den sɛ yɛbɛkɔ elections no biom, yɛbɛkɔ yɛ primaries na Doctor Bawumia bɛ wini na yɛsan de no akɔ. Menni problem but me me problem ne sɛ ɛmmoa yɛn. Ɛna deɛ ɛtɔ so no, ɛnni sɛ obi force yɛn sɛ kyekyɛ sɛdeɛ Sɛnkyere kɔkaeɛ no, yɛbɛsan de wo aba. Wobɛsan de hwan aba? Party no saa na yɛtetee no? Party no saa na yɛhyehyɛɛ no? Anaa yɛmaa mo kwan yɛɛ no 2008, yɛmaa mo kwan yɛɛ no 2012, yɛmaa mo kwan yɛɛ no 2014 nti mofii sɛ ɛyɛ saa? At least party no nnipa wom, mpaninfoɔ wom, anyansafoɔ wom, nkurɔfoɔ akoma da party no ho. Sɛ nipa baako a party yi ne nan anka ne nsa anka. Yɛama no opportunity 16 years, wawie a, yɛmma no nkɔhome. Yɛse yɛsan de no abɛka, na wɔn a wɔasom party no from wɔn nkwadaa bere mu no, wɔn deɛ wɔbɛyɛ dɛn? Okay so uh, Kwasi Kwasi eh, maame musa wei na nka mo bɛyɛ okay because probably I am sure sɛ nkɔmɔ a wodi kyerɛ sɛ sɛnkyerɛ di mo anim kan ka ɔmo wɔ biribi yɛ a ɛwɔ sɛ nka ɔmo ba fam ɛne mo bɛdi nkɔmɔ wɔn wie na ɔmo ɔmo de message no mum ɛde kɔ nka mo yɛ okay rather sɛ ɔkɔɔyɛ no ɔsa owie a ɔse yɛkɔ fie akɔ akɔyɛ homework nti homework no waka awie sɛ yɛ pɛw ɛɛ bra mɛnyɛ wadwe sɛ wo mma wɔ wa waka awie ansa na ɔba abɛ consult mo whether sɛ that decision no ɛyɛ decision a collectively polling station foɔ, electoral area foɔ ne ɛyi constituency executives mo nyinaa mo endorse anaa mo endorse. Sɛ nka ɔbaa mo hɔ ansa na ɔɔkɔ yi a ɛna mo mo maa no adwen mo share adwen idea bi a ɛwɔ hɔ with them sɛ mo nkɔ nkɔ yɛ ne sei a nka mo nni problem. Is that the case? Me me te wase me ne wo yɛ adwen me ne wo yɛ adwen but deɛ yɛka wɔ mu nyinaa nso ne sɛ ɛba no sɛn ɛna wokɔka deɛ wo ɛyɛ wo akoma so asɛm wie ansa na woaba fie sɛ wo ne obi kora bɛkasa. Yɛnyɛ ne saa wɔ baabiara. Yɛnyɛ ne saa wɔ baabiara. Party akɔ elections, yɛadi nkuguo. Yes, ɛyɛ nokorɛ, yɛ candidate no, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ ne hɔ na yɛkɔkyea no na yɛkyekye ne werɛ. But yɛnkɔ hɔ nsan nkɔka sɛ woara na yɛbɛsan de wo aba because moayɛ bi mmerɛ bi a atwam ama moasɔ CD nti monsan abɛyɛ biom. Ma yɛn waste party foɔ nso a wɔn. 92, 96, 2000 na yɛ waste ɔmo nso time. Right Kwasi ee maame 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 nyɛ na yɛ yɛyɛ na yɛ yɛwie na ɛɛ yakɔ nti sese mo a mo mo a mo dwen sɛ deɛ mo nso wo kan yi mo nso so mo wɔ hɔ a mo keka mo ho abom. Yes, Mo yes, identify yes, mo ho yes. sɛ mo keka mo abom sɛ Deɛ ɛkɔɔ so no, ɛntwa yie. Yes, ɛntwa yie. Me sisi a me ne wo kasa yi, mewɔ Sunyani, ebi a anwummerɛ mɛfiri ha mɛkɔ Nkran. And calls a menya from Accra koraa wɔ saa ade no a wɔyɛeɛ no ho koraa no, kyerɛ sɛ partyfoɔ no bebree bo afu. Mpanimfoɔ mpanimfoɔ paa bebree bo afu. Ɔho, na ɛno ne nokorɛ sɛ party hɔ nnipa suro asɛm, nnipa ntumi nka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho because of ebinom nso wɔn interest. Sɛ nkyerɛ sɛ yɛnim baabi a na ɔgyina, yɛrekɔ yɛ primaries. Doctor Bawumia promise, yɛnim deɛ ɔyɛeɛ, yɛnim baabi a ne nsɛm a ɔkaeɛ. Enti no sɛ nnɛ no saa agenda no ara na ɔpɛ sɛ ɔpushi a, yɛsrɛ no. Saa Nti mo agenda mo no. to you to wo Kwasi Kran hwan na mo Yɛ. mo mo going forward hwan na mo bɛ endorse no if an option ɛwɔ hɔ a? No, no, Kɔ mahu seesei no, no. mahu seesei mmeranteɛ no asate wɔn de Kennedy ayi posters Ken 2028 ne ade. Wo are you with them? No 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 ɔmo nyae. Me ne obiaa nyɛ adwene wɔ saa adeɛ no ho. Even yɛnya nyaa one year koraa o, yɛntra fie yɛnsu kakra na yɛndwedwee party no, yɛnhyehyɛ nneɛma yie. Sɛ party no bue, even polling station elections koraa yɛnya nyɛe. Afei na yɛrekɔyɛ polling stations ansa na yɛaba constituency, yɛaba region, yɛaba national ansa na yɛadwen yɛ presidential candidate ho. Nti mmerɛ no deɛ ɛnsoe koraa nti obiara nyae saa adeɛ no. And for me wobisa me seesei ara sɛ hwan paa na me feel sɛ ɛyɛ sɛ ɔdi anim a, mentumi nyɛ obiara nka nkyerɛ wo. Nyɛ sɛ nyɛ sɛ mewɔ obi koraa wɔ m'adwene mu na ebia ka na mempɛ sɛ mɛka akyerɛ wo o, menni obiara because obiara mfa ne case mmɛto hɔ ma yɛnhwɛɛ mu nhuu sɛ sei anaa sei anaa sei but me deɛ deɛ mahu ne sɛ sɛ yɛ repeat yɛn mistake wei a ɛmmoa yɛn. Obiara nte aseɛ sɛ candidate no ne nkorɔfoɔ mpo annye no antom. Right Ne me nua nkorɔfoɔ Kwasi Kran meda ase yɛbɛkasa akyire wai thank you very much. Me nso meda ase. Right okay so that is uh, uh, that uh, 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 Evans mame nka me nkɔ amrɛ anaa you want to, Maame you want to react na re I yeah, be react to the ɔkan Nneɛma mmienu. yeah. Manka sɛ ɛyɛ automatic sɛ wɔn de Bawumia kɔ ɔbɛwini. Meka meka sɛ memaa history Yeah. ɛna mmaa consistency. So ɔde aseɛ? Winning ne deɛ wobɛtumi de wobɛtumi de no akɔ 30 times ebi koraa wo nwini. Yeah. So ɔho. Sir John deɛ tie nie sɛ NPP me me mebɛwie na ma wonim Sunyani West ɛhɔ na ofiri ba meboa. Wo sɛ mekɔ hɔ kɔyɛ community manifesto. Ɔmo DC no ɔsɛ ɔmo bisa ne nsɛm. Wammɔ number wɔ hɔ. Ɛna afei nso so one problem paa a na ama amanfoɔ, you see time a TV3 kɔɔ community manifesto, constituencies a NPP foɔ amma no, Ɔmo ɔmo lose. wie pɔtɔɔ because NDC foɔ no nyaa time ɛka ɔmo nsɛm. Sunyani West me se yɛkɔduruu hɔ, yɛdii kan kɔɔ Fiapre, NPP foɔ no nso ɔmo ma yɛnyɛ show no. Akyire deɛ wɔn sɛ oo afei deɛ yɛbɛyɛ, wɔn hu magnitude a ɛne weight adeɛ no kuta no a, afei deɛ wɔn bɛyɛ. Saa time no yɛakɔ set up Nsuatrɛ. Na Nsuatrɛ mmaa a wɔn wɔ hɔ a wɔn yɛ dwadifoɔ, Sir John, na wɔn ka wɔn asɛm a, enti ɛhɔ no mehu sɛ papa no ɛbɛyɛ den. Right, nti wo deɛ ma So menkɔ, ɔho? ma menkɔ ayi IB hɔ Wo mmra deɛ na. kɔ bra. Eh, IB! Sɛ. Na eh, apom bɔkɔ deɛ. Nyame adom bɔkɔ. Yɛda Nyame ase mame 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 ntie o na eh, okay so Samuel Akosa Brempong ɔse eh, please you know the deal if it was Ken you know he will win the president eh, okay eh, me in NPP but I, I voted for okay so uh, uh, Samuel Akosa Brempong se sɛ nkɛyɛ ɛyi a Kennedy a nka ɔbɛto aba ama no na ɔno no ɔyɛ NPP ne ba ɔto ma fam ɛyi now the president elect ɛɛ mame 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 nkɔ mame nkɔ ahoma so na me ne Dr. Richard Amoako Baa ɛni nkɔmɔ ɔyɛ political scientist mame ne ne ni nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ yi Doc Sir John ni mpakyɛw apɔmbɔkɔ deɛ yɛda Nyankopɔn ase ɛɛ yɛto nka kyɛ kakra megyere sɛ Wo monitor deɛ ɛkɔ so wɔ abatoɔ no mu, yɛto awie ne akyire asɛm deɛ ɛbɔ ba. Ma me mmusa wo mfa mfiri hɔ sɛ, yɛkɔkɔto aba yɛne wo di nkɔmmɔ bebree ma wo advice w'ankasa wo party NPP sɛ ɔmo mfa nneɛma ntoto yie. In fact woka bi, wokasa pɛ yɛ sɛ hey Dr. Amoako Baa. Na aha nti yɛkɔto aba no tu wɔn fo. Ɛdeɛn na ankɔ yie a ama nnɛ yi NPP Ashanti region 85 percent target wɔn annya 70 percent kora wɔn annya. Ɛyɛ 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 very sad. Ɛde sɛ arrogance saa na ɛyɛ mu o. Sɛ woyɛ w'adwene sɛ woyɛ deɛ wonim no nyinaa womfii obiara. Saa na ɛbɛyɛ wo. Ɛbɛkyerɛ wo nyansa paa, bitter lesson. Wahu? Nti me me deɛ ɛyɛ ɛyɛ eh, reminder sɛ wɔn nsua, wɔn nsua nyansa yie. Ɛsɛ wɔn hyia na wɔn de wɔn mu biara toto yie ansa na wɔn asan akɔ anim. Sɛ wei na ɛyɛ wei na ɛyɛ deɛ ɛmmoa papa. Arrogance no firi he? Arrogance, woka arrogance no a, hwan na ɛyɛ, hwan na ne yɛ arrogant a ɛde party no abɛduru sei? Is it regional executives? Ɛyɛ MPs? Ɛyɛ national executives? Anaasɛ ɛyɛ flag bearer no? Anaasɛ any other person? Ebi ana ɛyi the leader ɛɛ ɛɛ Mampanin Addo Dankwa Akufo-Addo ɛka ho bi. I mean hwan arrogance a yɛka ho asɛm efiri he na ɛkɔ wie he? Ɔna sɛ Ghana ha wowɔ ha deɛ a wonim arrogance na ɛfiri ɔno na ɛdi kan anaa ado na ɛdi kan na afei aba ɛɛ executives no nyɛ ɔmo nyinaa na ɛyɛ arrogant mmom But obi sɛ wontumi sei. Na sɛ ofii sɛ onim nyansa kyɛn obiara nti deɛ ɔno bɛka na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ. Hook ti nko ara so. Yɛmfa nyɛ no saa, wontumi mfa saa nkɔwie baabiara. Nti ɔno nso ka ho. Naafoɔ ka ho. There are so many people, wontumi mmɔ wɔn nyinaa din saa. So, nnipa no dɔɔso. Doc, that means sɛ woyɛ worried about how wo pa party a na wo wo gyidie wɔ mu sɛ party baabi a ba abɛduru yi a I mean defeat a ebi nsi da in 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 the country na yɛ mo mo ebi asi sei no anidaso wɔ hɔ sɛ mobɛtumi party no bɛtumi akeka wɔn ho abom ayɛ nneɛma anim anim yɛ akeka nneɛma na ɛdeɛ ne deɛ no mobɛtumi ayɛ de aboa ma party no asɛ gyan na so de ama mo atumi anidaso deɛ wɔ hɔ paa sɛ ɛna ebi ntɔkwa si abusua mu a yɛsiesie so a ɛyɛ deɛ ɛnyɛ nsɛ wɔn bɛkɔ wɔn nkɔ Wontumi nyɛ hwee saa na ɛkeka no. Na ne deɛ na woyɛ no yes so nti obi a ɔfeel sɛ ɔmo anyɛ no yie ɔmo ayɛ no bɔne ɔntia ne nan so no mo ne no nkasa so wate aseɛ mo ne no nkasa na ɔnsan nye ne ba the problem ne sɛ ɔmo a ɔmo yɛ basabasa no ɔmo na ɛyɛ in leadership ɔmo na ɛyɛ party executive bɛyɛ dɛ wayɛ adeɛ bi asɛm ni o. Ɔmo a ɔmo yɛ basabasa no. Ɔmo na ɛdɔɔso party executive no na ɛdɔɔso. So wɔn na ɛyɛ basabasa? Appointees no dɔɔso kyɛn ordinary party members. Nti ama party members no feel sɛ wɔn koraa deɛ wɔn nka ho. Wɔn nka ho because asɛ woka asɛm bi a obi antie. Na na deɛ wɔyɛ sharp ɛna yɛ sharp. Wɔyɛ sharp wɔn yɛ adeɛ. Wɔyɛ sharp n'ani gye wɔn adwuma ho. Ɛmi asɛ sɛ wɔbɛka kyerɛ sɛ n'ani gye ho. Mm. Yade nnipa pii ayɛ president before. Amanfoɔ ahu ne nyinaa. Wo nso wokasa sɛ deɛ wo nko ara na woayɛ president a obiara nim hwee. So ɛnyɛ papa, ɛnyɛ papa koraa. The same with the economy. Monyɛ sei yɛnyɛ, monyɛ sei yɛnyɛ. Yɛyɛ sovereign country, yɛyɛ independent country deɛ hwan hwan na yɛ independent country? What is that got to do with sɛ sika no asa? Moadi sika no nyinaa irresponsibility about spending money. Na spend ara spend daakye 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 fo deɛ nyinaa mo spend. Yɛnka ne sɛ yɛkeka a ɔsɛ wɔn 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 pɛ asɛm. Okay, na ɛda hɔ no. Doc, sɛ party no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a, one wobɛka sɛ the entire national executives, because mmabunu no bi ani abere paa sesei a wɔn asate a wɔn point fingers at nkurɔfoɔ bi within the party sɛ asomasi yɛnyini mfiri hɔ, ɔbɛnten yɛnyini mfiri hɔ, yɛnyɛ ne sei ba region mu a yɛnyi wei nyi wei mfiri hɔ. Wo support that idea that So sɛ wɔansesa no anyɛ yie because wɔn na amanfoɔ de wɔn nsa o na nipa yɛ a wɔka national council sɛ wɔn disappoint obiara sɛ okay, regional executive ne wɔn ama ho a mo aka no, wɔn na ɛyɛ basabasa. Mo de ɛhwɛ mo sɛ mo deɛ mo yɛ nyansafoɔ, mo nim nyansa na pii yɛ yie na mo bɛhwɛ mo nso kɔ fa baayɛ a ɛno koraa na akɔyɛ yɛ mo kyerɛ sɛ wɔn party a ɛtumi yɛ constitutional amendment nnɛ ne yɛ approve ne nnɛ na take effect no wɔn ho ne sɛ sɛ constitution wotumi twerɛ wie awu ɛsɛ nyɛ constitution anaasɛ ɔmo nte ase. So this is what happened. Nti ɔmo ankasa ɔmo gyina hɔ anka ɔmo ɔbɛ slow the party down basabasa no, ɔmo koraa na ɛkɔ sɛɛ no saa ne tie. Nti ɔmo deɛ ne kura nim. I cannot tell you any one person sɛ ɔmo bɔ a ɔmo nyi ɔmo nyinaa firi hɔ because one person po wɔm ɛna ɔsɔ gyina dendenden explain the stance, ɛka nyansa kyerɛ wɔn hɔ a ɛsɛ sɛ ebi bɛtie. Wọ́n deɛ ɔmo nyinaa ɔmo deɛ etie saa yɛ nana de pɛ no ara na ɔmo so pɛ ɔmo no ho yɛ no anoa no ɔkɔtɔ amuna mu koraa no mo di n'akyi na mo di n'akyi ɔmo a yɛde mo gyina hɔ sɛ ɔkɔtɔ amuna mu a mo bɛboa no bɛka sɛ no wa wato ne bo ase no koraa na mo akɔka ho. That's the problem. Sɛ doc doc ebi so ana wɔn tu no fo a ɛno koraa deɛ ɛnyɛ bi a ebi mu ka sɛ ma mpanin ɔdankwa wotu no fo a na ayɛ den. Na obiara ho sɛ ɔmfa. Watu no fo na obiara ho sɛ watu wɔn na akɔka ne ho na ɔmo yɛ basabasa no deɛ ɛnɛ ɛnɛ okɔ na ɔba tu no fo no na obiara ho sɛ ampa deɛ waka no yɛ nokorɛ. Ɛyɛ dɛ ndiyɛ deɛ wa ɛhyɛ hyɛ kɔ wɔn bi nti sɛ wɔtie kakrakra sɛ ɔte ase. Nti sɛ wotu na sɛ ɛkɔ ɛkɔ ne ti mu a ɔbɛyɛ ɛkyerɛkyerɛ mu adeɛ nti a ɛno nyɛ papa. Ntumi nkyerɛkyerɛ mu sɛ ɔkɔ kan yɛ ana na ɔdi akyire so nso wɔ other advices. Okay, yɛ two questions a na me ne wawie. First one ɛyɛ mebisa sɛ Ghanafoɔ aba ɔmo kɔto yi ɛyɛ candidate Dr Mahmood Bawumia ɛna ɔmo to aba no tia no anaasɛ ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛna ne ho ayɛ ne ho afono Ghanafoɔ, ne ho ayɛ Ghanafoɔ ahi sɛ dɛ woka bi sɛ wotu no fo ɔmfa, woka biribiara ɔmfa, ɔntie mo ankasa mo a moyɛ mo a moyɛ experts yi bi mo commentaries a moyɛ wɔn ho wɔn hwɛ na wɔn atag mo sɛ mo koraa no mo asɛm nyɛ asɛm a mo bɛfa. Ɛyɛ dɛ is it the candidate no anaasɛ ɛyɛ ɛ dɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo na mo to aba ne tia? So candidate no ka ho for sure, ɛka ho. So first of all, candidate no sɛ ɔka soma na ɔma nfa nti ebi baabi koraa na ɔpɛ sɛ ɔgyae. Ɛwɔ organisation no mu na sɛ nneɛma akɔ bɔne saa a na nka na ɔfa de a gyae na ɔwɔ sɛ ɔgyae na obiara ho odi mpa no ɛnyɛ mmiɛnsa o, baako pɛ ɛɛ ɔkɔ kan no wɔnti na ɔgye atena ha na ɔkɔ ara kɔhwe fam so a hɔ na ebu sɛ aa sɛ ɔka yɛn mpa so nti yɛmfa ɛɛ soboɔ no mmɛbɔ na wo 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 nso waka wo nti woka wo nti woka wo nti na wode tim saa deɛ a nkyerɛ sɛ wote hɔ na yɛdidi gu ɔbɛkyi na ne teɛ so. Nti ɛdeɛ paa a meka Bawumia deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ Nana Addo pɛ sɛ Bawumia na ɛsucceed no, mate aseɛ. After all, in vice president ɔtrust no, okay, but ɛni sɛ wo destroy the party in order to get that. So wo nko adeɛ wobɛka na wɔn bɛtie party nipa nine na wɔn a wɔn running for president wɔn nyinaa ka sɛ yɛmfa obi adeɛ wɔwɔ deɛ no ba ade nyɛ ne saa party nso wo mfa obi na abɛ join yɛ. Wɔn yɛ gracious enough to accept you de wokura na wɔ sɛ ɔbrɛ wo ho kɛse na ɔbrɛ wo ho ase kɛse na woka kyerɛ Nana de so Nana de nyɛ ne saa yɛ ne saa deɛ ane sɛ wɔkyekyere ɔsi yɛ ka bom yɛkɔ election sɛ yɛnka bom a yɛntumi nwene. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nso wanka. Esiane sɛ ɔno na yɛayi ama no nti, ɔsɔ mu saa. Ɛnna ɛkyinkyim nkurɔfoɔ nsa, wanto ama no ansi, na wanto ama no ansi, na ɛyɛ bɛn sɛn. Candidates ne yɛfrɛ no sɛn, party officials nyinaa sa line, yɛto ama Bawumia. Why? Obi a wɔka sɛ wonto ma no koraa na kyerɛ sɛ yɛatagye wo, na yɛyi wo koraa firi hɔ. Ɛnyɛ papa, ɛna ɛde nsɛm no nyinaa baeɛ. Na saa adeɛ no kɔ so no, na ɛkɔ so ma Bawumia wu. Nti ɛwɔ sɛ wotumi kasa sɛ dabi me mempɛ no saa. Sɛ me nti na moyɛ no saa deɛ a, dabi na ɛma ɔsɛe asɛm no koraa. But ebi a ɔno nso party no party politics yi a ɔno nso wɔnte aseɛ saa sɛde wɔn a wɔaka no wɔn nte aseɛ. Wɔn kaa sɛ wɔn a wɔyɛ executive no mmom ɛna ɛwɔ tumi. Ɛnyɛ nokorɛ. Wo tumi yɛ baako pɛ. Executive wɔn a wɔaka no na ɛdɔɔso. Nti wotie wɔn asɛm na woka kasa pa. Biribiara nni hɔ a wontumi nsiesie. So ho? Adeɛ ne sɛ Bawumia amma a anka Allen bɛyɛ next person. Na sɛ Nana Addo pɛ sɛ Bawumia ba for some reason a, ɛme na me tu Bawumia ma mɛka sɛ mesrɛ wo menyɛ no saa, wodeɛ yɛnyɛ competition no, nipa a ɔba win biara no fa no saa, ɛno ano no wopɛ me te sɛ me na meba, meda wo ase paa. Na sɛ Wobɛtumi na koraa na confirm. Doc sɛ competition deɛ ɔmo kɔe, ɛbue sɛ ɔmo kɔ kɔto aba. Oh ɔmo ankɔ o, ti ɛde asɛm no no ho ɛna yɛ na NPP foɔ no kasa na amanfoɔ bu afu because wɔn ni tua what happened, wo a wanto ama Bawumia no adwuma koraa yɛbɛyi wo adi. Yɛama wo sika sɛ sɛ fa kɔto. Na wo nyinaa bɛyɛ dɛ kɔm de wo wote wɔ de. Nti nsa no bebree na ɔnso nkyɛ sika. 400 cedis a pop times 800,000 sɛ sɛ nipa a nipa a nipa a ei bebrebe nyinaa ɔma mu sika ɔkɔfa sika ne ɔfa ne asɛm ni yɛmmisa critical questions o. Ɛhe na ɔno ɔnya saa sika na ɔde kɔtua sika na ɛwie na ɛsɛ 80 million asɛ bi sa. Ɔfa fa ne he. So ho? Wo fi wei abɛka ho, wa dze ɔkɔ wɔn nyinaa gye wo. Na da ho no no, metu no fo. Nso, ɛdu baabi na ɔno nso ayɛ sɛ ɔntie. Deɛ ɔno ahu no nko ara, no ara, ɔno ara wɔ n'agenda. Ɛkɔba bra ko a ɔyɛ new in the party, ɔno n'asɛm na wotie. Adɛn? Yɛn nyinaa yɛni hɔ. Ne kyerɛ sɛ, ebi a wafa no, hɔ nko ara na wohwɛ, hɔ na wopɛ. Nti sɛ yɛamfa hɔ biribi a, ɛnne kyerɛ sɛ ɛnka ho. Saa na ɛteɛ. Nti wɔn nyinaa ka ho. Na Nana de adeɛ no so no, wɔn na ɛso no because na ɔyɛ leader. Na deɛ wobɛka no na ɛ give you indications where you want to go. So saa na ɛteɛ. Nti leader no nsa wɔn bɛka deɛ ɔbɛyɛ biara no. Adeɛ no deɛ deɛ Nana Addo na asɛ party no. Ɔno a ɔno ɔde bɔmba fi nsoma ka so ɔde bɔmba bɛto party no akɔtɔ baabi. Ɔno a na asɛ no. Nobody else. Ɔno na kan. Na mmom ba wei could have helped te sɛ wo papa ne ɛbɔ fu dede na wo so wopatapata no kakra na wode wei kakra bɛwɔ no ha na amanfoɔ anya hope kakra saa na ɛyɛ no na wo sɛ no ara sɛ wo so di ne ti saa why. Doc, last thing, yɛhu sɛ Kwabena Sɛnkyerɛ leadi, ɔse wɔ leadi eh, Ashanti region executives. In fact, at the time na wontumi wɔ the other side, ɔse ɔyɛ head of, dean of all the regional chairman in in Ghana but eh, Kwabena Senkyɛ in this audio na video mom koraa video wɔ hɔ wei ɔntumi nka sɛ yɛ doctored ɔpa candidate a ɔkɔɔ 2024 elections yi now the vice president Dr. Mahmoud Bawumia kyɛw sɛ eh, wɔn a wɔn a wɔfiri Ashanti region ha wɔn executives no ɛrepa n'akyɛw sɛ ɔmfa nkyɛ wɔn wɔ disappoint wɔn ɛwɔ sɛ adwuma no ka na ɔmo yɛ no yie de boa no na ɔ win no because na ɔmo hope ɛwɔ Asante mantam ha ɛna amma saa. Wɔn apa kyɛw. Owiee ɔse oh ɛnyɛ sɛ Doctor Mahmood Bawumia bɛdwen ho sɛ 2028 ɔmma bio. Wɔn ara ɛsupporte sɛ ɔnsan mmra na ɔmɛ leadi party no. Sɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ papa anka ɔmo kasa sɛ dɛ kyɛ sɛ division no ara na ɔsan de ɔmo de ba nyɛ saa. Obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ candidate nyɛ ɔno abɛka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ anaa ɔnkɔ. Open the door na obi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ biara ɔnkɔ. Saa na yɛyɛ no. Na mo nso mo apakyɛw na afei nsɛmhunu no ara na mo san de aba. Ɔmo taa no sɛ nti ɛnyɛ den. Ɛna mo nfa nɛ. There are so many people a ɔmo nso ɛwɔ aspirations a ɛdɛn na woka wɔn ahyɛ. Wei nko ara na ni wakɔ ɛyɛ abysmal failure wote aseɛ. Ebi nsii da. Ɔno na apakyɛw sɛ wayɛ adeɛ nyɛ saa. Ɛna mo nka kama so ɛ. This is what brought the party down, mo nyere mo ho na mo nsan nyɛ the same thing sɛ mo nim biribiara. Wo pɛ sika nti wo bɛka biribiara na wagye wo so na yɛama wo sika kakra na wode ahyɛ w'ataase na ɔnyɛ saa. Yɛabrɛ o, yɛabrɛ saa nsɛm hunu no. Mo mmɛkeka nsɛm biara nhyɛ obiara no sɛdeɛ wɔn wɔn nim nyansa biara ama na wɔn ka akasa akyerɛ nipa ko. Me se ɔmo pa ɔmo deɛ wɔn hwɛ. Party no ɔmo pa yɛbɛte foforɔ. Hey! Saa nsɛm hunu na ɔmo de ba Doc, deɛ I'm telling you. mobɛte party foforɔ? I'm telling you. Hwɛ sɛ ɔka sɛ new patriotic front a ɛnyɛ different o. Sɛ ɔmo pa mo nfa dada no. Ɔmo nka asɛmpa no ara ne ɔmo nka nipa no mbom. Mo san bɔ mu koraa mo nhu sɛdeɛ mo si nka no. Wɔyɛ yam de ama na mo abɛdi anim. Na ɔno nsɛnkyerɛ no ɔso wayɛ wɔn ɔyɛ dɛn ɔyɛ dean of what? Dean of what? Ɔyɛ dɛ ɔka ho bi. Ada yɛnim deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ party no mu. So Ei! mo nka sɛ ɔmo nka asɛmpa no mo nya nsɛnhunu na ɔmo da keka no. Wote ase? Ɛnyɛ nkwadaa na ɛwɔ mu o. Ɔmo ɔmo sɛ ɔmo ya ɔmo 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 yɛ agye party no abɔ so wɔ baabi nti. Don't mind them. Saa na ɔmo ayɛ sɛ party no yɛ ɔmo dea. Nti wɔn kaa ɛna ɛwɔ mu. Nyɛ saa a wɔn se wɔn deɛ wɔn hwɛ bɛsa mo nfa yi mo deɛ mo nfa no nfa nkɔ. Wɔn hwɛ sɛdeɛ nipa si pɛ NPP asɛm no wobɛhu. Yɛde NPF ba sese a what's the difference? Cars no yɛ almost the same. NPF. Na ɛkyɛ amanfoɔ sɛ yes National Patriotic Front. National Patriotic Front. National Patriotic Front. Na me se NPP paa no ɛne wei a ɛdeɛ na nipa bɛka. Ɛbɛkyɛ ɛbɛkyɛ ansa na wɔahu a wɔhu personalities no mpapafoɔ no nyinaa gyinagyina hɔ no. Na na mowɔ he? Ɛna party no awu awie no, na moyɛ executives dada. Na mosan bɛyɛ sɛdeɛ moyɛ executives moyɛ adeɛ ama. Deɛ na moyɛ? Afeeli, sɛ wɔn nim a, ka kyerɛ wɔn sɛ afeeli. Na mo mmɔdenbɔ no ɛnsɔ ani. Nti na afeeli no. Nti mommɛkeka nsɛm sɛ you are still in charge na sɛ nti. Oh, obi antie wɔn asɛm bi mu. Wɔn afeeli completely. Ɛhɛn Doc, ɛno na ɛno na wɔn ka sɛ wɔn afeeli nti no candidate no nfa nkyɛ wɔn na mmom wɔn san sɔpɔte no sɛ 2028 mo ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔmma bio ɔmmra wɔn ayɛ ready. Mepa kyɛw, asɛm a wɔn ka no ɛnyɛ papa, nyansa nim. Wafeeli a, there's a repercussion sɛ wafeeli. Wo sɛ wafeeli na ɔsɛ mo fa nkyɛ me na ewie. Daabi, wafeeli na ɛnsa nfa nkɔ, nipa bia na owie. Wo nko na nim nyansa. Wo wafeeli a, mo nfa wei nkɔ. Ɔno na ɛka nyansa, ɔkaa na ɔmo amfi mu. Adɛn na wabɛgyina sɛ momfa nkyɛ yɛn? Nyɛ saa na ɛyɛ party yɛmfa nkyɛ sɛ wɔfa ase no anaasɛ momfa nkyɛ sɛ obi de ne life nyinaa hwɛ pharmaceutical sɛ man mi efiri din ɔyɛ pharmaceutical giant wɔtɔn oh wɔayɛ adwuma adwuma no ayɛ yie wie no wɔde sika kɔtɔ treasury bills mantua ka. Ah, kama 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 asɛm na woka yi. Kama kama na meka wɔwu kama wopɛ no. Kwasiasɛm ma ka kyerɛ sɛ yɛ nkwasiasɛm wɔn mu keka saa Dɔk abotrɛ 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 abotrɛ. Wɔn nso dɛn obi ahu ɔno na support wɔn wu ɛdeɛ na ɔyɛ yɛ ɔyɛ gyina sɛ mo fa nkyɛn mo fa nkyɛn sɛ hu saa ne yɛn nyɛ saa bi o ta se. Ɛsɛ dɔk ɛyi candidate ɛsɛ that candidate no na candidate ɛ ɛ Dr Mahmood Bawumia na wɔn pɛ ana. Ɔka ho ɔka ho because Nana Addo pɛ sɛ ɔna hwɛ ne ti ma mate ase ne nyinaa me kan na sɛ ɔka na wo Bawumia wɔ hɔ a ɔsi na mesrɛ Medase, na mmom ne yɛnyɛ no saa, yɛ saa bɛkyekyɛ party no mu akyekyɛ deda, da ɔsɛ yɛka bɔ ho, nyɛ saa yɛntumi nyi, ɛyɛ true, nti mesrɛ wo yɛnyɛ no kyenkyem, deɛ ɔbɛ wini biara no wafa no, either sɛ me mɛ wini anaa sɛ Alan bɛ wini, ɔwini a nyɛ hwee, no, wagye atom sɛ deɛ wonte hwee, wo bɛto nipa na ɔde panin kyɛn wo koraa, ɛberɛ a waba party wo wo ba sisi a wo se wo na wo sɛ ɔyɛ vice president, na young people no wɔn mpɛ sika nti wɔn de akyi dendenden, ɛ misbehave. Anaa de sɔ ɔɔz ɔmo kɔ kumawu hwan hwan nyinaa ɔde sɔɔd anyɛ hwee yɛnyɛ mo dɛn afei deɛ yɛn nsa ma mmra na mɛyɛ mɛn mo nsɛm hunu na nsa mfɛ video you are not going Enti to do that. Doctor Richard Amoako-Baah, you are saying that Yes. sɛ party no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔde candidate Doctor Mahmood Bawumia san bɛhyɛ mo kɔn, you will form a new political party. Doc, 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 no, me, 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 I want to understand sɛ sɛ wɔn de Dr. Mahmoud Bawumia ɛsan so amanfoɔ pushi sɛ kyinkyin a wɔnsan mmerɛ bio na wɔn lead party no for the election 2028. Ɛnyɛ wɔn na mi ka o, nipa kwan a ɔka no, wakɔ gye sika because aso a ɔka nyansa ni. Nipa no a wafɛli abysmal sei no, ɔno nko ara na wɔba gye no. Last time ɔmo na ɔmo yɛ sɛ nine. Ɛna wo san ka sɛ ɔno ara na ɔnsa mmra. Why? Kyerɛ sɛ wagye sika na ɔyɛ campaign ama no, nyɛ saa? Yɛnyɛ nkwaseafo o, sɛbi. Yɛnim deɛ ɛkɔ so. Nyɛ ɔno nko ara na ɛwɔ party no mu. Ɔnni hɔ no, na party no wɔ hɔ. Ofiri mu a ɛntɔ sin. Wote aseɛ? Ɔno ka ho na ama yɛ yɛ lose saa. Ɔnka nokorɛ, nokorɛ no ɔnka nokorɛ. Ɔka wei na waka wei, ɔka wei na digital, digital hwan hwan. Digital no ɛkɔsi sɛn? Ɛkɔsi sɛn? Digital ɛmfa sika ngu wo bɔtɔ mu o. Menka nkyerɛ mo a monte, Ghanafoɔ mo a monte aseɛ no. Sɛ wo use gye fan sɛ wowɔ sika wɔ MTN na da biara ba akɔtɔ dɔko biara wode MTN wode eh, momo no atua ka. Sɛ bosome so a wobɛtumi akɔ MTN office sɛ ɔmo mprete wo receipt eh, eh, monthly statement ma wo. Sɛ wohwɛ so a wobɛhu time biara a wotɔɔ dɔkono biara na ɛwɔ hɔ. Woka ne nyinaa bɔ mu wobɛhu sɛ ei bosome metɔɔ dɔkono 900 ei na ɛnɛ sɛ dɔkono no ɛwɔ sɛ mete so. Eh, digital no deɛ ɛyɛ no no ɛma wotumi organise wo sika ho nsɛm. So wahu? Ɛwɔ sɛ mete so. Anaasɛ manni dɔkono no enough nti ɛnyɛ hwee, medi bi kakra a, ɛyɛ okay. Sɛ ɛma wo organise sika no yie na woate so anaasɛ wode bi aka ho. So wahu? Ɛnyɛ sɛ ɛno na ɛde sika brɛ wo o. Sɛ wonni sika a, digital no ɛmma wo sika. Ɛntumi mma wo sika. Deɛ ɛyɛ ara ne sɛ ɔ ɔ allows you to organise yourself properly. So wei na wo sɛ wopɛ a wobɔ papapap na ɛbɛgu so. Saa na ɛteɛ. Wo register no ankasa ɛma wo sika na ɔde ana akɔyɛ asa no wagyere wo ho denden na gyepte a gyepte ɛkɔsii sɛn ɛkɔsii sɛn asɛm a meka kyerɛ sɛ gyepte ana ɛma wo sika no woka sɛ nnipa nim nyansa ɛkɔsii sɛn na wowɔ gyepte no ɛne na wode organize no yi nyɛ sɛ gyepte na wagyere wo ho kaa sɛdeɛ wo na ade fi wo na ade ba wiase ɛwɔ ha dada ɛna you don't have a choice ewiase nyinaa hɔ na ɔmo move kɔ nso so move kɔ wo bia ɛna ɛkeka sɛ wo na wode aba wode fi nyina ba wo home. Ah, ɛde asɛm koraa ni. Dɔk, Ɛyɛ ɛyi, very dɔk, simple. sikasɛm no a wokaeɛ no deɛ, ɛyi, ɛgyinasoɔ biara nni hɔ sɛ yɛbɛka sɛ obi akɔgye sika na ɔyɛ saa adeɛ yi. Na meka ne sɛn? Ɛɛ, because Woyɛ sɛ, campaign ɛ, ama ɛ, no, ɛ. woyɛ campaign, mepakyɛ o, nipa no dɔɔso. Nipa sɛn na ɔne wɔn akasa a wotumi ka saa nsɛm yi? Momfa nkyɛ na wɔmfa no mmra, yɛbɛdi w'akyi. Hwan na wakasa ama no? Ɛyɛ wo ankasa anaasɛ wɔn nyinaa? Hwan na wakasa ama no? That time nso na wɔn nyinaa Woyɛ wɔ hɔ campaign bɔ, ama no. na wɔn nyinaa bɔ wɔn nsam o. Party supporters ne executives ɛkɔ na wɔn nyinaa bɔ wɔn nsa kyɛ sɛ. Party supporters wɔn yɛ sɛ wohwɛ deɛ yɛ koduru yi a supporters na na sɛ sɛ ne na ayɛ party executives na ayɛ sɛ party na wɔn dea wɔn na wɔn ka bi ɛbɛm yɛ saa wɔn kɔ kan kute amanfo abrɛ saa nsɛm hunu no sɛ wɔn na ayɛ executive bi deɛ. Woka asɛm nyɛ nokorɛ ne yɛ ka kɔ, nyɛ nokorɛ ne yɛ ka kɔ. Ei! Wohwɛ nipa anim na wotwa konsam. Nipa no a woka asɛm no akyerɛ no, ɔno ankasa nim sɛ deɛ woka no ɛnim. Nti ka nokorɛ no, gyae nsɛmhunu no. Eh, obi koraa na Adeɛ ɛka no sɛ da hɔ Kwabena no gyina Sɛnkyerɛ hɔ. koraa no, Kwabena Sɛn, yes, Kwabena Sɛnkyerɛ nni nni ɛyi bia locus bia wɔ ɛyi national the regional executive because Kwabena Sɛnkyerɛ is not an executive member. I mean, yes, the last time ɔsɛ na ɔyɛ second vice ɛna olusi yɛ. Nti ɔno koraa no doesn't hold any position as in. Ebi a ɔpɛ sɛ ɔba anim a, I don't know. Yɛn nkasa saa. Sɛ ebi a moakɔ meeting ɛna amanfoɔ bebree wɔ hɔ na moka nsɛm bi a, ɛno deɛ wotumi ka. Na wo ankasa atena baabi keka nsɛm sɛ dɛ wankasa woayɛ biribi. Na kyerɛ sɛ woyɛ campaign. Nyɛ saa. Wote aseɛ? Ɛsi yɛ na woyɛ campaign. Ɛsi yɛ. Wonim so yɛ how long ni? 4 days. Ah, ɛde asɛm koraa ni. Nti national me Facebook a amanfoɔ asate bɔ, I want to be a member National Patriotic Front, I want to be a member. Me Asɛm ni. Nti dɔk na kyerɛ sɛ National Patriotic Front no is in the offing. Kyerɛ sɛ moayɛ ho adwuma dada a ɛnkyɛ ɛnkyɛ if it, it continues like Mpanimfoɔ this. no bi aka ho asɛm. Mpanimfoɔ no bi aka ho asɛm. Na mmom mentumi nka nkyerɛ wo sɛ saa ade no ni ɛbɛfa. Yɛkɔ meeting na sɛ wɔn nyinaa gye tom sɛ ɛna ɛfa a, ne afa no. Obi a obi nso de biribi bɛba a ɛyɛ ɛdɛ kyɛn wei, ne afa no. Saa na ɛteɛ. Saa na ɛyɛ Kyerɛ sɛ papa. ɛyɛ Yɛbɔ dɛn ara aba ɛyɛ bɔ dɛn abɔ. ara you are thinking of building another po eh, a political party Oh or yes, because wɔn a wɔyɛ forming basabasa a no, political wɔn party nyinaa out da of the wɔ ɛna wɔ NPP. party no mu. Yes, wɔn da wɔ party no mu. Wote aseɛ? Wɔn na ɛyɛ executive. Na afei ɛyɛ dɛ wotumi yi wɔn adi. Wontumi. Wɔn de basabasa no bɛsan aba biom. Yɛn mpɛ nsɛm hunu saa. Nti ma wɔn mfa yi nkɔ na nkɔyɛ. Nana Addo agye party no de kɔ ne kurom. Montoa no hɔ. Nkɔtoa na monyɛ mo party no wɔ hɔ. Ɛbɛyɛ foforo. Deɛ yɛnim, NPP a yɛnim no, ɛno ne yɛbɛyɛ. Credibility, wote aseɛ, nokorɛ, nokorɛdie, Nyame nokorɛ ne yɛka, nyɛ nsɛm hunu. Yɛ mafia no, ne yɛ mafia no, ne yɛ, oh, ɛde aseɛ ni, wei na ɛdeɛ party. Nkwadaa-nsɛm saa, kohwisɛm. Ɛɛ, galamsey no, yɛnyaa nnɛ, ɛkyena, yɛnyaa nnɛ, ɛɛ, yɛnnɛ nhyɛ, yɛnnɛ, ɛnɛ, ɛde a, sɛ wotumi ka saa sɛ, ɛkɔ w'anum. Nso wɔn ka nyɛ saa. Ní NPP fo supporters ní area no, na n'ado nkurɔfoɔ no so wo ka sɛ saa nipa wei wetumi ne wɔn ayɛ adwuma. Na bi a wontumi o, ɛbɛ frustrate wo. Nti gya wɔn kɔe. Edin na ohia a, fa foforɔ na fa papa na wɔn aka no, papafoɔ na wɔn aka no, wɔn gu. Na abɛhu sɛ deɛ ɛbɛyɛ akɔnnɔ ma wɔn a wɔafa nti no wɔn nya wɔn nya bɛba. Kyerɛ wɔn sɛ party no ankasa ɛne wei. Nyɛ nsɛm hunu a ɛyɛ ɔmpɔtɔ ne executive no agye afa na wɔn keka nsɛm hunu. Ka saa party na wɔn nkurɔfoɔ ɛsɛpo government no yɛatɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn shares na ɔbaeɛ a ɔse haircut oh na wo deɛ ka no sɛ okay mo a mo a mo sika sei ne sei no ɛsei sika no yɛde ka ho a ɛnyɛ yie ɛso de nti yɛbɛyɛ no sɛ ɛɛ yɛde wo ka still yɛde wo ka nti next next government no ba a ɔbɛhu how ɔbɛyɛ arrange no ɛhɛn na ama wo hope kakra na mo a mo sika no nyinaa na mode aba no de ɔwɔ sɛ yɛma mo kakra a motumi didi wonnwene obia ho moawia sika no nyinaa na moka asɛm hunu ɔnni obia ho ah nipa wɔ sɛ mene no kasa Doc, ma memfa wo nsi ha ho na ɛbere pa mu no yɛbɛtoa yɛn nkɔmmɔ yi so. Yoo, meda ase. Mm, meda ase pii. Mm, okay. Uh, nti na uh, entry IB uh, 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 dɛm nyabotrɛ pampampa bi a wɔ dɛm. Testing mic one two. Ɛha yɛnyɛ testing mic wɔ ha. Hey! Sir John, ɛdin o. Postmortem no, ɛwɔ sɛ yɛwie ne ntɛm. Postmortem no a. Dabi o Sir John, postmortem no. Ekuro bi wɔ hɔ sɛ postmortem bi wɔ na ɔyɛ na etumi tu kuro ɔn. Nti ɛba saa wɔamfa nnuro ne ade no anhyehyɛhyehyɛ mu a, ekuro no nwu da. Ei! Hmm, nti ɛwɔ sɛ yɛkɔ so amia. Dɔkta Amoako Baa se adeɛ no a Kwabena Senkyire yɛeɛ no, ɛnyɛ. Because Sir John, metena ase na mehwɛ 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 video no saa. Another it will deepen the cracks ɛwɔ ɛwɔ. Of course, because na mehwɛ video na mebisa me sɛ ah nti bɔne bɛɛ paa na Senkyire fii sɛ wɔnom ayɛ a nti Doctor Bawumia mfa nkyɛ wɔn and of course ɛma me dwen sɛ dɛn ne no wɔn ayɛ yɛ biribi asie a ɛwɔ sɛ wɔn hia sɛ panin no de kyɛ wɔn. Nti wonim now moayɛ no clear sɛ mo next primary a mobɛkɔ no you are not laying that equal playing field no for obiara to contest. Mo And ɛno nso na ɛde kurokurom bɛba no. Mo state mo position clear. Baabi a mo gyina ɛno nso ɛsɛ John ɛde kurokurom no bɛsa aba. Enti for now no party no nyɛ ahwɛyie paa, wɔn mma grounds no nyɛ fertile ma obiara, ɛnyɛ fertile ma obiara a ɔpɛ sɛ daakye bi no obetumi lead party no. Ɛnte saa a, they will continue to live in opposition. Wɔn bɛkɔ so atena opposition saa. Sɛ saa cracks wei a ɛreba no, wɔn anhu how to manage it a, ɛbɛha wɔn sɛ John. Ayi Evans Hwɛ. ndase ndase ma fa me. Hwɛ ayi nano na meka before elections no and Amoako Baa kan bi before elections no yɛn mu bi yɛtena keka nsɛm bi ɛkeka sɛ nneɛma nkɔ yie ground so nyɛ ground so nyɛ o sɛ John Ebinom taagee yɛn, ebinom kakaa nsɛm bebree faa yɛn ho, ɛkekaa nsɛm pii kyerɛɛ yɛn. And ɛnɛ, wɔn de yɛ boɔ bɛma yɛn sɛ nsɛm a yɛkaeɛ no, sɛ wɔn tie no yie a, ka wɔn hu sɛ sɛ ampa sɛ na ɛfam hɔ nyɛ. Wɔn kɔ soro hɔ a, na wɔn akɔka akyerɛ dɔkta sɛ, oh, biribiara yɛ kama, oh, yɛawie. Oh free senior high school yɛ wie. Oh biribiara da n'akwan mu yɛ wie. Hwɛ me ne Kwasi Kran nkɔmmɔ no. Adeɛ a na ɛkɔ soɔ na ɔmo mpɛ sɛ One thing ɔmo a bɛka me akyerɛ no. picking from it is that wontumi mfiti prɛko pɛ. I am sure sɛ adeɛ no a ɔyɛ no koraa na binom wɔ hɔ a na ɔmo nyɛ comfortable with But that but that that but statement. menyɛ sure sɛ olidi regional executives no kɔ hɔ because olidi ɔmo in his capacity as Sɛ ɔno Why? ɔno yɛ ɔno yɛ The way osi kasa no deɛ wotumi sɛ Ɛno ɔboaboa sɛ nkurɔfoɔ bi ano na ɛde wɔn kɔɔɛ. exactly ɛnyɛ because sɛ Chairman wontumi Ɔboaboa dɔm bi na ɛde wɔn ɛte kɔɔɛ. Bawumia nkyɛn ɔno na ɛte hɔ yi. Ah ɔno deɛ ɔno oyi ne firi mu tie na ayi no ɔse ayi dean na ɛwɔ hɔ dean na ɛwɔ ha dean nti in this situation Chairman wontumi ɛyɛ dean of all the regional chairman Chairman. nti at that point na ɔno no wɔ this side Eh. but ɔno kasa from this end a. Wohu sɛ deɛ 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 Sɛnkyerɛ ka no Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ new te sɛ deɛ Evans kae no, ebi asi da. Mekae ɛɛm President Akufo Addo lusu toatoa so no, 2012. Ɛyi Sir John, Nyame mfa ne kra nsi yie, ɔno na ɛbɛgyinaa mu sɛ Ah, Nana, wheelchair mu koraa. wɔse sɛ Nana Addo ɛwɔ wheelchair mu koraa no a, wɔn ara bɛsoa no de no Ah, ɔka sɛ abɛgyina. ɔno ɔno de ne bɛba anaasɛ ɔso wɔn? Ɔ, sɛ ɔka. Ɔmo a ɔwɔ selected group ɛnyɛ obia ontumi nka sɛ MP because ɛyɛ dɛn a obi. Na yɛ ɔse ɔno anaa ɔse ɔmo. Ɔse ɔmo de ne bɛba ɔmo de ne bɛba nti because saa time no honestly na Nana Addo n'aba mu abu because wadi adeɛ yi akyi aa ɔmo de ne baɛ ɛma ɔwini yɛ. John Dramani Mahama deɛ nso the same thing nti ɔno nso ka but the issue ni sɛ te sɛ deɛ ɔka no ɛsɛn deepen cracks because already cracks wɔ hɔ nti ayɛ too early yɛma some time because ɛdɛn a eduru time a yɛbɛkɔ presidential primaries ebi mu bɛyi wɔn ti especially sɛ si akora a wɔn nni aban mu no nipa bebree n sɛ saa time no a wɔn kɔ no Na ɔwɔ government machinery no ne biribiara in his favour because he was the vice president san wɔnya sitting president a ɔsupport no gidigidigidi nti ɛno no ma no yɛ easy ma no but then yɛkɔ next election a ɛbɛ ɛbɛyɛ den kakra because afei na obiara bɛyi ne ti ɔmo a na ɔmo ambition a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba ba because sɛ na ɔmo feel sɛ ɔmo ba a Erm ɔmo nnya chance because na biribiara was in Doctor Bawumia's favour nti a ɔmo amma no. Seesei ara no adeɛ no abiem. Enti me mehu no sɛ too early sɛ mo deɛ fine sɛ adeɛ asi mokɔ a mo ara mo mo nyinaa mokɔ hyehyɛ mo ho den sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi a re-strategise na mo aba back back stronger but to say sɛ wo ara na yɛde wo bɛba no Obi te hɔ a na ɔno nso reka sɛ masa masa masa. But sɛsɛ wɔn a wɔtete ano koraa no, wɔn a wɔte front row na Dr. Bawumia no, obi koraa wɔ ambition. Nti o maybe ɔka n'adwene sɛ ah na sɛ nkyerɛ paa asɛm bɛn na ɔka. Asɛm bɛn na ɔka no sɛ ka sɛ yɛbɛba. Aha nti wonnim nipa adwene mu. And when you start this early ɛbɛma mo already wɔ opposition nti na sɛ ɛyi na mepɛ sɛ Sɛ postmortem no yɛyɛ. Ayi oh na eyi eyi ɛɛ afɛn nnwuma ake. Ayi ɔyi nyame abira 16th na ɔbɛkɔ which is. Dabi dabi mpɛ sɛ sɛ currently ɔyɛ majority leader nti after January 7 ɔbɛyɛ dɛ minority leader. Ɛɛ because sɛ ɔno ɔka sɛ ɔno minority seat ɔno ne kra ne spirit mpɛ minority o ɔnkɔ tena ase o itu nti esi ano after 7th no ɔbɛkɔ akɔ tena minority seat ɔno. Mpɛ sɛ mehu because case no. Sɛ no deɛ wei deɛ yɛato yɛato aba na yɛawie nti ɛno deɛ. Ah nti baayɛ sɛ ade wobɛtumi akɔtena ase. Wɔne wɔni wɔni wɔni. Ei. Wɔni first time first, first time ɔ appear yes ne first appearance ni after election. Mmerɛ dane ɛnu a mi ti yɛ press press conference wɔn hyɛ ase wɔn pam yɛ firi o TV 3. O saa. Wɔn pam yɛ yɛ oh na sɛ reporter ɔkɔ yɛ ɔde to wɔn hyɛ ase wɔn sɛ ee hia mo but later. Yɛtwa nti menim sɛ obi na twa maa yɛ o sɛ ɛyɛ den o but Ɔmo pam. yɛti ɔmo pam yɛ na n'ani abere yɛ no a ɔmo ɔmo pa IGP akyɛw sɛ ɔnhwɛ ara na because yɛpɛ sɛ yɛkyinkyim ɔmo nsa gye seat no bi ka ho nti yɛnhwɛ na yɛnyɛ deɛ yɛbɛyɛ pakyɛw ɛna ɛka no this is a honourable member of parliament a Efutu na ɛde wo kɔ as member of parliament na wakɔ dane majority leader but eduru term bi wo address no as even honourable member of Efutu na wamfa majority leader no anka ho a papa yi se da wo disrespect no but enti na ɛka enti esi hmm sɛ but wonim me me interest ɛwɔ postmortem wei yɛ Galamsey Na mehwɛ galamsey constituencies no bi a ɛwɔ Asante mantam. Wohu sɛ aban yɛ sɛ ɔno ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛ fight galamsey ne ɛnnɛ afight no ɔkyena because the previous election ɔmaa n'ani bere a ɔbaa foforɔ a ɔfight yɛ no ɛma ne lose bebree galamsey seat bebree ɔlose yɛ nti this time deɛ ɔbiem ama ɛtumi akɔ so ama ɔtumi anya ne seat but na de ne werɛ fi ne sɛ Eh ɔmo a ɔmo yɛ gala no ɔmo population no ɛyɛ ketekete wo de compare national population no because this is issue a afei deɛ ɛsan bɛ public attention nsuo no gu so a ɛsɛe yɛsɛe yɛ kwaeɛ yɛsɛe yɛ asase a obiara ka ho asɛm sɛ yɛn take steps na ɛnsi ano kwan nti sɛ wo koraa no woyɛ w'adwene sɛ wo protect vote a ɛwɔ galamsey site no a what about the na ɛsi a galamsey sisi afa no south east galamsey nti ɛka ho bi na wɔn to tia NPP a yɛagye seat no efiri wɔn nsa mm. sabronum. Ɛnyɛ wɔn ara na wɔde wɔn asɛm kɔdaa Otumfoɔ anim a yɛ yɛ ɔye caretaker ɔhene no yɛpam wɔn no. Youth no bi ka sɛ galamsey a ahyɛ aseɛ rekɔ so a yɛresɛ wɔn nnoɔma nti wɔbɛgyina so ato atia aban no. Ampa wɔto tiaa no. Wohwɛ Afoano South West ɛno nso yɛ galamsey area. Ɛno deɛ ɛsi ano. Wɔn accuse the candidate no koraa sɛ ɔyɛ involved in it. Ɔhɔ no wonim sɛ Presidential John Dramani Mahama na winni West. Enti na ama parliamentary no seesei ano gidigidi wɔn nse obiara sɛ ɔno na ewini. Enti na gye a wokaa sɛ wogya wɔn ayɛ na wɔatumi anya vote no ammoa. Wohwɛ baabi te sɛ Asante Akim North, Agogo, ɔhɔ nso na saa constituency no ebi kɔ so wɔ hɔ. Seesei ano seat no efiri wɔn nsam. Wohwɛ Obuasi East, Gala no bi kɔ so wɔ hɔ. Ɛno nso esi a ɛno nso na ɛɛ NDC si wɔn awi na NPP si wɔn awi na ɛno nso ayɛ ncontention because EC kɔ declare NDC ni asɛ yi. Nti ɔhɔ nso efiri mu nsam. Wohwɛ Manso Nkwanta Manso Edubia a NPP retain yɛ but wohwɛ vote margin a na wɔn de ma NDC no a. Ɛba fam. Ah Atete ɛyi ɔmo ka ɔmo sɛ atete sɛ hu we aba fam kyɛ sɛ kɛ nti na kyerɛ sɛ fight no a na aban no se ɔnfa ho nsuo no nsɛe asase no nsɛe yɛ gya ama ɔmo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi a protect vote no amoa wohwɛ akurofo ma agala wɔ hɔ ɛno nso ɔmo lusu nti atwoma mponua odotobiri Baabi a ɔmo retain yɛ no nyinaa because me meyɛ me calculation 15 galamsey seat 13 in Ashanti no baabi a NPP retain nyinaa ɛbaa fam nti na wohu sɛ majority of Ghanaians no ɛkaa sɛ adeɛ no a ɛrekɔ so no ɛnyɛ nti yɛnhwɛ na yɛntu ho anamɔn but yɛse daabi oh yɛngyae na ɔmo nyɛ na after election no afei na yɛbɛtena ase asiesie Na yɛahwɛ saa time no nyinaa na yɛgu so resɛe nsuo, yɛgu so resɛe nsaase, yɛgu so resɛe kwaeɛ. Nti galamsey no koraa yɛ wɔn protect no, me mehu ne sɛ indirectly apanish the ruling government, ɛka ho bi na epush wɔn to opposition no. Nti ɛɛ ɛyɛ lessons a ɛwɔ sɛ yɛ nyinaa when the Ghan sɛ Ghanaians yɛ sɛ anaa when the masses ɛka sɛ adeɛ wei ɛnyɛ sesa no ma yoo sesa no ma yoo na ɔyɛ sɛ oh daabi because of nnipa kakraa bi a wɔn benefit nti me nso mato m'adwene mu me me mfi a this will be the end result and it should be a, it should be a lesson to even NDC because wɔn ba na wɔn nso misbehave asɛ ɛm sɛ adeɛ yɛsi adeɛ sɛ gap no sɛ Nana Addo wɔbɛtu John Mahama na ɛyɛ 1 million, almost 1 million. Almost one, yeah. Esi a John Mahama nso tu no 1.7, 1.6 something ɛkɔ yɛ de wei ne keka wɔn anan constituencies na 17 anaa ɔdeɛ 16 eti wɔn nso wo ba no wɔn bɛbɔ wɔn ho mmɔden na wɔanyɛ deɛ Ghanafoɔ pɛ anyɛ antutu nneɛma yie enim sɛ nneɛma ayɛ den aban bi a ɔbɛba biara bɛ struggle but at least ɛwɔ sɛ ehu signs of ɛyi stability. Nipa no hu na wantumi anyɛ ne nyinaa koraa na ehu signs of stability na ɔmo ahyɛ aseɛ improve a, ɛno na ɛbɛma Ghanafoɔ gyidie ama ɔmo aka sɛ oh ɛndeɛ ma yɛnto ɔmo so na ɔmo ntumi nhyehyɛ nnoɔma yie. But ɛnyɛ saa deɛ a ɛndeɛ te sɛ deɛ mo kae no 2 million na egu so kɔ ara no no nti ɛɛ ɛno na yɛhwɛ sɛ NDC aban nso bɛtumi. Antwi, Sir John, Mame in fact na ntie ma o. ma m'ano gu so a mekasa na IB baa mu. Na ma memfa mfiri baabi a IB rewie yi. Sɛ ɛdɔm no, tɔ da bi a ɛnyɛ baabi a ɛdɔm no nyinaa ani kyerɛ na ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ yɛ kwan pa o. MPF. Hmm. Tɔ da bi a ɛsɛ kwan tenten, ɛkwan trɛtrɛ bi wɔ hɔ a ɛde kɔ owuo mu. Ɛna ɛkwan ketekete bi wɔ hɔ nso a ɛkɔ nkwa mu. Hwɛ, medi kan kae sɛ ɛduru baabi na yɛn mu bi yɛka sɛ nneɛma nyɛ, but mpanyinfoɔ ante. Na ebinom fii sɛ bi a yɛn mu bi no yɛtan amanyɔkuo bi, yɛka biribi a ɛnyɛ na yɛ yɛtan wɔnom. Na ɛnte saa o, Sir John, na fam hɔ nyɛ o, but ebinom ante. Menim sɛ ayɛ a na ɛyɛ yɛn abibifoɔ yɛ su o. Hwɛ, ɛduru baabi na sɛ wobɛn obi na woreka asɛm bi akyerɛ no a, ɔno fii sɛ deɛ woreka no, wotan no. Na mmom wɔnom a wɔbɛka papa afa ne ho no deɛ, ɔpɛ wɔn asɛm kyɛn wo a wobɛka bɔne no. Nanso sɛ nka wɔn tiee baabi a, nka ɛboae. Hwɛ Sir John, in your stronghold, eh, wowɔ a market like Kejetia. Kejetia ɛfa a portion ɛfa bi na ahye o. Woantumi an repair saa ade no almost a year ɛde bɛwura abatoɔ afe mu and you expect sɛ mpa amanfoɔ nkɔto aba mfa ma nyɛ sɛ market no nyinaa o sɛ John ɛfa baabi na ahye na woantumi ankɔyɛ a year ɛbɛtwaa mu and wokɔ saa market hɔ kɔyɛ campaign ɛsɛ yi sika de ma ahemmaa binom ɛma wɔn ɛbɛ ka kyerɛ mu sɛ o obi bi ayɛ fɔm obi ɛfɔm yɛ kama ɛma ntɔkwa si ɛma ebi mu ko sika no ho so ho ebi mu koraa afei koraa de na sɛ ɛ ɛ ekuo bi so koraa deɛ wɔn deɛ no deɛ yɛsɛ wɔn koraa deɛ wɔn koraa wɔn nka adwadifoɔ no koraa ho wɔ Kumasi ha yɛ create impression sɛ biribi ayɛ kama meanwhile na ɛfɔm hɔ nyɛ mo kɔ soro hɔ a mo akaka kyerɛ doctor sɛ o biribi ayɛ kama yɛwie free senior high school yɛwie free senior high school na ɔmo wura fi sɛ ɛlu so ne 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 n'ahoɔden o anaa na ɔmo nim because when you were coming in 2020, eh, 2016, sorry, ɛno na mo de yɛ campaign de bɛwura mu. Then you end up using the same message ɛwɔ 2024 for the second time. For the second time. Nah, mo de meanwhile the third time you ada wanted to ada ada ɛyi policies bi koraa na ɛka ho deɛ mo gya ato hɔ ɛna Bawumia message paa na ɛwɔ sɛ nko gyina so ɛkasa de convincing manfoɔ no eduru baabi na ne wura fi because ɔmo hunu sɛ free senior high school no ɛna ɛbɛboa nti ado de okoduru baabi a ɔmo opiti abɛtwam. Free no ɛkyɛn Ɔmo abɛtwam. ɛyi na afei deɛ mo Ɔmo ba attack abɛtwam. Opponent no. Ɔmo Meanwhile you abɛtwam. Don't even get time to explain wo policies a wode ba Na ɛna ɔmo- aban ne bɔ ɔba abɛtwam ɔmo ɛna aban ne bɔ ɔba doctor- abɛtwam ɔmo doctor ɛna aban tapes. Hɛn Na ayi deɛ ayi ayi Asiedu Nketia tapes Eh. ne videos na emu twa bi si ani. You don't get enough time to campaign on your message paa wo ba a wɔde ba abɛboa Ghanafoɔ. Ɛno nso ka ho bi nti ɛhɔ nso ɔmo ɔmo nkɔyɛ ho adwuma. Ɔmo nkɔyɛ ho adwuma. Ɛna hwɛ Sir John, afe biara ɛni election year biara ɛni party bɛ resource to eh, music paa wɔ campaign mu no olusu. Tie asɛm a meka no, tie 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 tie. Hɛ, mese asa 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 tie tie hɛ eduru bɛ no no asɛm a meka wonya ntem ase yie. Ɛnwom na ɛbaayɛ no hɛ when wɔn starting campaign no wɔn nso wɔn nyinaa kɔɔ fam wɔn nyinaa hyɛ aseɛ wɔ fam ba eduru baabi no na NPP anigye no ɛne dɔm no ɛ wɔn ani wɔn ani agye aboro so nti afei deɛ sisi tia no a ɛna wɔn gyina abɔnten a ɛno ano na wɔn nsa de kɔ hɛ ɛkaa nim hɛ hɛ. So ɛna Kimpaluti Mame you see mu a ɔmo. Deɛ woka ma memfa kakra nhyɛ mu na toa so. The issue is that me menim deɛ nti a ɔmo movie from eh, saa door to door saa submarine eh, campaign no. Meetings yeah, because at a point na NDC ɛdeɛ no na ɛyɛ nti ayi ba ha ayi ba ha ɛsɛ yɛde nkɛtea ba ha at a point you see sɛ ɔkɔ a onya berɛ ne mpanimfoɔ tena ase di nkɔmmɔ. Apart from that yɛnya Gyata George wɔ kurom ha, ɛyi Edudzi Tamaklo nom, ɛɛ a whole lot. Wɔn ba a, wonte sɛ wɔn abɛ mount platforms o. Wobɛte sɛ wɔn wɔ ha. Ba abɛte na wɔn nam fam wɔn yɛ yi. Eti that point nipa no bɛnya sɛ me ne Evans ti ha yi. Na fa ne sɛ bi a yɛwɔ mewɔ mewɔ issue. Mm, na yɛyɛ staff deba. Na mewɔ issue na yɛyɛ wie a yɛma opportunity ma obi nkasa. Because woyɛ rally a you don't give Dabi, dabi, opportunity dabi. For people to speak. Yɛwie ya yɛwie ya ne yɛkɔ. Na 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 there is another approach ebi a manager bi aba ɔbaa yɛ ɔse me deɛ I want to call you bra mepɛ sɛ mehyia wo ma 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 ohu me me policies a mede ba na mebusa sɛ deɛ na wo so wɔka yaw bi wɔ me mu a mɛka akyerɛ no nti owie a ɔbɛboa me a to to understand why it was like that. Okay. But here na ade na adane na movie from na afei adane ɛna ayɛ nnwom to constituency rallies saa. Oh, it is good, the numbers are okay. Menim sɛ na ɛno no na yɛ ɛyɛ boa, but they want to create the impression me okay well ebia the also the impression is what we are seeing now because along the line obi ka kyerɛ me sɛ panin bi ka kyerɛ me sɛ you see deɛ ɔma yɛ yi latter part of eh, ɔmo campaign deɛ ɔma yɛ rallies ne nyinaa no the impression they are creating is that Dr. Bawumia is popular. If ɔwulusu koraa no a they will base on that ɛno bi na. Ɛyi Kwabena Sɛnkyerɛ asate a ɔyɛ no. Na ɛyi sɛ ɛfrɛ no koraa bi ataba. Ebia na ɔyɛ yi sɛ oh, yɛpɛ wo. The, the defense will be that oh ɔyɛ popular, wakɔ baako, ɔyɛ popular, numbers are good, nneɛma na nkɔ yi, amanfoɔ na nto aba, ɔyɛ popular. That is why. Na Wie ma me. o o sɛ Sir John ɔyɛ popular a ɛwɔ sɛ reflect wɔ elections yi a yɛkɔɔ yi mu. Oh, but sɛ first time nti no, mama no akwanya. No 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 Sir John even though ɛyɛ first time but ɛwɔ sɛ nka number no ɛyɛ encouraging na yɛhu sɛ but wohwɛ margin no a it's too wide nti yɛsrɛ wɔn. Sir John deɛ me mepɛ sɛ meka de twa toɔ ne sɛ going forward hmm wonim deɛ mɛsrɛ wɔn seesei a no ekuro no deɛ ɛnyɛ atu awie. Ɛka nso wɔn bɛka sɛ ɛyɛ deɛ a wɔn mfa no saa sɛ bi a wɔn mfa yɛ adeɛ wɔn mfa yɛ asɛm nyɛ hwee. Ah, yɛ deɛ ɛka na wotie a sɛ dan meka kyerɛ sɛ me mete ha yi yɛnto aba ma me menyɛ MP menyɛ minister yɛto aba ma wo a ɛyɛ nti deɛ me meka no deɛ Evans bɛka deɛ ɔbɛka yɛ bɛka no wotie na wotu ho anamɔ na akɔhwehwɛ mu na ɛyɛ a na ade yɛ adwuma a wo na ɛbɛboa wo but yɛkae no ɔmo antie Ɛwɔ track record na ano yɛ adeɛ ɔmo antie yɛka kyerɛ mo constituencies bi ɛɛ ehu yɛka kyerɛ ee wɔn ɔmo boa ɔmo antie gya wɔn ɛna yɛde agenda ɛna agenda yɛde agenda saa ne apɛnti yɛn ɛduru baabi koraa no wopie koraa na agya deɛ ɔde yɛ ayɛ yi koraa mpo no na ɛho ayɛ den de ama wo so ate aseɛ kɔ anim ne gya agya ɔkeka na wate aseɛ Hɛn. na sɛ John deɛ meka twa toɔ ne sɛ fɛ twa toɔ ma me na mɛsrɛ wɔn ɛma sɛ nso ha na yɛ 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 awia Nyame yɛ adom a sisi adeɛ kuro ne deɛ just tuo awie 19 minutes to wrap up ɛwɔ sɛ yɛfa afe wei calls twa kakra mu a next year ɔmo mmɔ mmɔden sɛ ɔmo bɛhyehyɛ party no ntɛm so sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ntwɛn ama ne nkɔ election year nim ɛnte saa Sɛ sɛ saa NPP anyɛ ɔmo strong anyɛ a ne ntɛm ɔmo a they will allow ɔmo ɔwɔ sɛ ɔmo NDC yɛ ne ntɛm na to ɔmo do nwiamia things kuro no anyhow. ɛ ɛ election In party opposition elections ne ade nyina wɔ sɛ ɔmo ɔwɔ yɛ sɛ ne ɔmo yɛ ntɛm strong in opposition. Na afei opposition ɔmo ahyehyɛhyɛ nneɛma yɛ before ansa na yɛwura election year nim sɛ ɛbɛyɛ a differences ne agitations ɛwɔ within no ɔmo bɛtumi a resolve ne Meda nyinaa ase. Thank you very much. Ɛmpɛ sɛ Um, ɛbɛha ɔmo meba ɔmo bɛkɔ na so atena hɔ saa yɛ yɛ game park pick game one no. Park. Ɛnɛ ɛnɛ yɛ system no wɔ down. Nti wo enter nkɔ. Momfa nkyɛ Nyame adom a they ɔkyena work on ɔkyena that. tɔ no Ɔkyena. ebi a nneɛma But bɛtumi ɛnora sɛ we yɛ experience same at a point na wo wo pɛ sɛ owura system no mu ana ɛmfa. Na obi di asɛm bi ato ha. Grandpa Makum. Ɔse Sir John transition or not or not the government will be the same as I've as ɔse the governance will be the same as I've not seen a lion feeds on grass. The executive of the NPP together with all the 15 regions should not be counted out of the numerous mistakes. I guess they will stay in opposition till thy kingdom come as I used to. Okay, right. Mente deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no ase yie grandpa. Grandpa ɔsa baabi ɔka bɛyɛ me dɛ paa. Na wei yɛ Champon Ellis ɔse sɛ John please the traffic light at both Agogo Hospital and Afanko Junction is off. I heard the drivers are saying it causes traffic but yesterday under the traffic light at Afanko there was an accident. Please is anything else is there anything else to solve that problem? Okay. Yɛbɛba abɛhwɛ no ho asɛm. Mahu saa baabi a wɔka no. Last time mefa hɔ na off sɛdeɛ wɔka no. Right. Evelyn say hey PNPF wow it's a bloody ɛyi Dr. Amako Ba se mudi agorɔ a ɛyi ni deɛ Patriotic Front. Ɔsɛ National Patriotic Evans Ɔsɛ ɔmo party a ɔmo bɛ ti no no. Ɔsɛ party no sɛ deɛ ɔmo keka no saa na ɛteɛ deɛ ɔmo mu nfa ɔmo bɛte ɔmo adeɛ ɔmo bɛte ɔmo so deɛ game park no o da star 4 star 946 hash hash star 946 number no yɛ 1 to 1 36 to 36 na deɛ ɔbɛ wapeke sɛ baako. ɔfa no ɔfa Pick ɛbɛboa one. Na ɔna wɔkorɔ no na Elisa Elisa Ghana Ghana nso so se ɛnɛ yi ebi a Ghana ɛkɔ no yes ìhia sɛ yɛkɔ ɛfu ɛsɛm electronic, yɛyi firi hɔ ne yɛkɔ electronic yes. Nti no, nti bɔ mmɔden- electronic bike ne abɛbu ɛwɔ hɔ nom bɔ mmɔden na ɛfu ani kyerɛ asokwa ha yi a wokɔ ɛyɛ Ahodwo roundabout no Stanbic nkyɛn hɔ no ɛhɔ ɛna wɔnom hyɛ oduru a wɔn nsa bɛtumi aka wɔnom ne wɔnom aso yɛ ahodoɔ a ahyeta ɛwɔ ɔman afanaa nyinaa Bɔliga wɔnom ɛwɔ hɔ na afei nso Achimota ABC Junction Accra head office ɛhɔ ɛna wɔnom hyɛ Bɔga wɔnom ɛwɔ Navrongo kwantempɔne so wɔ Atemale nso industrial area hɔ na wɔnom ɛhyɛ mmeammea ahodoɔ a ɛbɔ bɔ so woduru hɔ a wɔn nsa bɛtumi aka wɔnom Framantam Volta Region ɔnom bɛn ɛyɛ Ho Sports Stadium no woduru a wɔn nsa bɛtumi aka wɔnom ɛwɔ Madina Pantan Junction so hɔ a number no ɛyɛ 02 0256 621749 0256 621749 0256 621920 wofrɛ a Elisa bɛgye wo so na wo nso wo nsa atumi aka Okay, electronic thank you very much. bike Felix bi. yɛ so say sɛ Doctor Bass should know that for the third time Prof Mills was elected. Nana Addo won for on uh, for the third. Okay. Why not DMB for the second? Alan has already left and Mrs. Rawlings did same to uh, the party. If Dr. Amoako is willing to form a party, he's welcome. Okay. Ne deɛ ɛno no na ɛna afei so eh, aberanteɛ baako ɔse ɔse eh, National Patriotic Front. Wow. The membership no ɛyɛ adɔso a. Right. Eh, Yɛbɛfa calls, yɛbɛfa calls. Evans, ma me mmra hɔ na bɛ yɛ yɛ bɛ few minutes, few minutes bɛ me ma three minutes why na yɛtumi afa calls na afei Nyame adom a from Monday kɔ no yɛbɛ activate both calls and WhatsApp so ɔho ɛ wɔsɛ fo bi aba yɛbɛfa afiri hɔ but ma me nti Evans Sir John, three minutes bi a three minutes deɛ ɛteɛ ne sɛ si NPP ɔmo antumi antena ase na ɔmo anyɛ ɔmo post mortem anyɛ wɔn diagnosis na wɔn anhyehyɛ wɔn nneɛma yie a, party bɛtumi atena opposition akyɛ paa. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, John Dramani Mahama by virtue of the constitution ɛwɔ mfie nan anaa meboa? Sɛ biribiara ansesa a. Okay. John Dramani Mahama waka kyerɛ sɛ afutuo a ɔpemsoɔ de maa Nana Addo no, ɛna afutuo no ɛbɛhia no paa, ɛbɛkɔ ama no yie sɛ wompɛ hwee, wo deɛ ne din. Sɛ ɔhyehyɛ ne nneɛma yie na sɛ ɔgya n'akyi yie a, wohu sɛ NDC by virtue of ɛyɛ eight year cycle no, wɔn san wɔ another 4 years o, anaa meboa? Nti whoever replaces John Dramani Mahama, sɛ wɔyɛ wɔn nneɛma yie, hyɛ wɔn nneɛma yie a, ɛyɛ wɔn transition yie a, nipa no mmerɛ na ɔno nso retoa so from 2028, meboa? Good. Sɛ nipa no bɔ ne ho mmɔden na ɔtoa adeɛ no so yie a, Sɛ na owura mpo ne tete tu. Wopa kyɛ sɛn? Deɛ mepa akyerɛ ne sɛ, sɛ NDC hyehyɛ wɔn nneɛma yie, wɔbɛtumi atena akonnwa no so akyɛ. Sɛ NPP anyɛ wɔn nneɛma yie a, wɔbɛtena opposition akyɛ. Meda ase. Right, meda ase. Uh, Ivy, deɛ kakra a so de bɛtwa to yɛwɔ few minutes yɛbɛfa course kakra na yɛbɔ voice note wia na yɛafa course kakra. Ma me ntie o na eh, postmortem na na egu so. Nyame adom ɔkyena yɛbɛtoa so na ɛyɛ asɛm ketewa o. Yee. Ɛnyɛ easy sɛ eh, me deɛ me deɛ ara na mekae ne sɛ ɛɛm seesei a Ghanafoɔ ama NDC chance no eh, yɛde ɛhwɛ anim sɛ nhyehyɛeɛ a yɛde bɛto ama ɛɛm aboa Ghanafoɔ nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn ho bɛhenhan ɛno na yɛhwɛ. Yɛhu complacency ne arrogance a, wohu sɛ tumi deɛ, sika ne tumi ankasa ɛbɛdi hɔ a, ɛma saa wonya saa arrogance no ba. Nti na yɛsi yɛka sɛ o oh, wei ne ho dwo paa ɔmpɛ ne ho asɛm. Yɛsi ɛwɔ sɛ first question a ɛwɔ sɛ wobusa sɛ ɔwɔ sika, ɔwɔ tumi. So ɔno ma mmienu wei na still na ne ho dwo a na ɔhu sɛ ne ho dwo. But sɛ onni baako koraa wɔ mu a na masa na wonni sika wonni tumi wo ho ndwo a deɛ bɛn biom na wopɛ sɛ ɔyɛ enti the way a maybe ɛka sɛ NPP ɛnyɛ wɔn nyinaa but ebi mo ahomasoɔ no ne yɛka a yɛntie no baeɛ no ma yɛnhu the same thing ɛwɔ ha yɛde tumi no ama wo no nipa na ɛde tumi no ama wo sɛ bɛhwɛ na yɛ na ɛmoa obi nti sɛ still naa no wose wodeɛ wode tumi no bɛtaataa nkurɔfoɔ wode bɛyɛ deɛ ɛnyɛ a sɛ deɛ ɛbɛyɛ din 20 another election bɛsan aba ɔhɔ na yɛbɛma obi ahu ne smoothness level. Antwi! Zion. Eh, ma me nkyɛn ma ɔfa PV Jantra Datse. Oh, Ɔfa tie ma ɔfa anɔpa yi. PV, yɛkyia wo anɔpa yi. Ɔfa, na ɔse sɛn? Zion, Ee, seesei. medeɛ, ɛyi, ɛyi, ɛyi. Ivy Sɛ se. ɛnkyɛ wɔn bɛkyekyɛ nneɛma yi ɛ ɛ Wɔn bɛkyɛ dɛ position nneɛma bɛyi. position. Position. Ɛɛ bɔ ɔfa PV ɔsɛ ɔ ɔ ɔ ɔmo ma no baabi kɔhyɛ. Saa o. Mm, mi de in fact I tip sɛ nka ɔmo fa mantam ne ma no. Region. Regional minister. Regional minister. Yeah. PV betumi ayɛ. Wɔfa PV Jantra regional minister. Obetumi. Hwɛ PV betumi Ɔfa betumi ayɛ acontrol nneɛma. No ɔfa de obetumi na ba yi ayi. Ayi ɔfa betumi ayɛ ɔfa betumi. Obetumi ayɛ amena boro so. Ɔfa betumi ayɛ. Nti ɔmo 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 nfa ma no. Ɔfa betumi ayɛ. Ɔmo nfa ma no. O kyekyɛ position naa no na. Oh ɔn sɛ region ha se no fine ɔn sɛ ɔmo nni woyi sɛ a Ba seat a ɔfa ɔmo nso nyɛ so a na ɛwɔ sɛ ɔfa ɔmo ma yɛ PV ministerial na ɔfa. position ɛma nkɔyɛ sɛ NPP deɛ ɛkɔduru baabi yɛka yɛ ansa na yɛde position yi ma binom ma yɛnya ho mfasoɔ yi ɛwɔ sɛ Ɛntwi ɔmo na hyɛ aseɛ nnɛ yi ara. ɔfa nso so sɛ nka ayi ayi KMA nso bɛboa no. Dabi dabi ɔmo nfa no nkɔ RCC Na ɛhɔ wonim ɛhɔ sɛ deɛ wo wo ɛhɔ. Kumasi wopɛ sɛ Kumasi gyina ne nan so a ɛyɛ KMA ɛnyɛ Oh Sir minister John deɛ fine ɛ wɔ oversight ɔn responsibility sɛ wɔ ɔno region no nyinaa control region no but nyinaa and DCs Ɔn municipal sɛ ɛyi no nyinaa hyɛ anytime n'ase. biara a regional minister would want Kumasi issues to be addressed onya issue with the the mayor. Ɛnde ɛyɛ true. Wahu wayɛ wahyɛ saa adeɛ no nso. Nti Of sɛ course. wonya mayor a ɔno no already ɔpɛ sɛ nnoɔma tu mpɔn, ɔno no ayɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ Kumasi develop a, But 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 ɔ ɛno. ɛfam hɔ no ɔn sɛ sɛ John KMA hɔ no ayɛ a na Ah, mehu no sɛ ɛhɔ no yɛ wompɛ sɛ ɔne wompɛ sɛ ɔne Dabi ahwɛ a me ɔfa ne ɔfa ɔfa pii bɛnya bɛnya asɛm. problem ɛhɔ deɛ ahwɛ a me ne ɔfa bɛnya problem Na as ɛyi far as Kumasi eh, issues is concerned ne kegye tia nom ne eh, ahwɛ a me ne ɔfa ɔne ɔfa bɛnya nti asɛm mempɛ sɛ wompɛ me sɛ ne ɔne ɔfa bɛnya bɛnya asɛm problem nti nti ɔmo mfa no nkɔ ɔnkɔtena ase soro hɔ. then I see. again eh, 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 yɛfrɛ no sɛn ɔmo ma yɛ more minis ministers wɔ Ashanti region Okay. and ɛyi deɛ chief of staff hɔ no eh, ɔmo fa ma sapɔn ma yɛ na ɛmoa ma Ashanti region yɛn kɔ anim I see. ɔmo fa ma Wohu chief sɛ sɛ sapɔn Na ma yɛ me sapɔn me sapɔn obetumi ayɛ okay. obetumi ayɛ ama Nyame adom ɔkyena yɛbɛyɛ saa adwuma no nso so ahwɛ. Ɛwɔ Because yɛbɛyɛ Ashanti ɛwɔ region biara yɛhia yɛ more because yɛhia more wɔ Ashanti region yɛ yɛbɛyɛ yɛbɛtena ase yɛhia ayɛ more saa Ashanti analysis no region ɔkyena. ɛne saa sɛ mpanimfoɔ a yɛbɔ bɔ mu din sɛ nyinaa no sɛ in deɛ as wɔn bɛtumi much ayɛ as eh, ɛyɛ a region biara pɛ ne kyɛfa no me me de honestly o I believe in competence Competence, yɛnfa yeah. mma deɛ obetumi ayɛ dan sɛ oh eh, Yɛnkɔ try Ashanti wei nso region yɛn try nhwɛ. anaa yɛ because obiara play ne role fa Ashanti region wɔ numbers no Accra nso bɛka sɛ ɛma ɔmo bebree because na Oh. voter nso nti wo deɛ ɛdɛn a regional balance deɛ ɛwɔ sɛ Issue, yɛnya issue, issue. but ɛwɔ sɛ yɛhwɛ competence Yeah. no more. Ɛsɛ ɔmo yɛ bɔ ɔmo yɛ bɔ adeɛ anɔpɛ deɛ. Ɔmo ɔmo nyinaa yɛ adeɛ. Ivy, wɔn bɛtumi ayɛ Oh, me amana ni bɔ. problem Me- but me- sɛ me me nua Zuba nso so yɛ ɔno ka nso yɛ sɛ heavy. oh oh ɔbɔ adwuma. Zuba se Sɛ paa ɔno ɔyɛ Zuba se ɔbɔ paa ase me ɛyi Zuba se kura paa MC nso ɔbɔ Zuba adwuma. se paa nso kee me nkɛ ɔno sɛ ne kee me sɛ ɛbɛboa no Zuba Zuba Obetumi bɛtumi ayɛ ne hɔ. mmaa no so. Hɛn, ɔno nso ɔwɔ ɔwɔ saa ɔwɔ saa charisma no Bɛyere o. Ɔwɔ saa Anyway, but charisma no, ɛyi obetumi ahandle. ɛyi Ofori kurom so Ofori kurom Ofori kurom Jerry. MC. Na position no na mo ahyɛ aseɛ kyekye Jerry esi Jerry anaasɛ ɔmo nfa ma sɛ. Jerry nkɔ nkɔ nkɔtena ayi ayi ɔnfa nkɔ ɔmo Municipal hɔ no. ɔmo nfa municipal. Ɔ ɔ ɔ as the MC. Ayi. MC. Jerry deɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɔteɛ no. Ɛbi sɛ ɔno ɔpɛ sɛ ɔbɔ ɛɛ public property ho ban. Nti ɔmo nfa ɔmo nfa hɔ ma no ɔmo nfa hɔ ma no so ɔte aseɛ n sɛ you see some of the young guys sɛ mo mɔ mo the opportunity and Jerry me I know him They were set. ɛsɛ sɛ ɔna yɛ ɛyi ɔmo communication Communication, yeah. officer Communication. ɔho ɔyɛ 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 very good good guy Ɔyɛ good. me I know sɛ bi a ne piece no Oh, na sɛ ne piece ne no ne nso. piece no ɛhɔ de ne piece no I know the piece ɛhɔ nkɔ Ano ayɛ I know saa sɛ that. most Me of the me pieces- me me Ɔnkɔ. me Ɔmbɛ- me ɔmbɛ me handle saa constituency no no. situation. Ah, okay ɔnkɔ hɔ Jerry momfa Jerry wei chairman yɛka nyina mo list ato hɔ momfa Jerry ɛnkɔ ɛyi Ofori kurom Na Jerry ɔno aka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔ- na de ɔyɛ. yɛn ɔde ɔmo a yɛkɔm asɛm yi obi afrɛ obi aka obi Obi afrɛ amfrɛ obi obi aka. yɛn na yɛ asɛse Yɛn- nkurɔfoɔ a yɛn- wɔn bɛtumi ayɛ yɛn- adwuma no nti na yɛbɔ ɔmo din no yɛn fi a yɛn tra nka dabi dabi yɛ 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 Yɛbɛka yɛyɛ biara checks yɛ onyina ɔkyerɛ nyame adom a wode ɔkyena no Eh, yɛbɛka biara yɛwɔ yɛ individuals bi a apart from the aka ɔkyena Yɛbɛsɛ Jerry nya mu berɛ yɛbɛnya di ɔmo berɛ ho nkɔmmɔ. adi ɔmo ho nkɔmmɔ and we will Ɛne tell ɔmo you a why ɔmayɛ, those ɛne things are, ɔbɛtumi are ayɛ. things that they can do A because you ɛbɛboa. see mistakes a mistakes a nkurɔfo bi ayɛ no ɛwɔ kurom ha ama NPP asɔfa Dabi dabi yɛntena hɔ. ɛnu kwan sɛ NDC repeat Ɛsɛ same repeat saa. so we can only advise yɛntumi nfa nhyɛ ɔmo Ɛnde- ɛnde kɔn we can only advise nokorɛ. yɛ advise ne sɛ mo fa a I mean ɛne mo anfa deɛ a yɛde yɛ wɔ soro ha Yɛbɛtu fo. egya ne ba Ɛbɛhyew. a egya ne ba a Ɛbɛhyew. ɛbɛhyew na ɛtwi yɛnfa yɛ ɛyi osi voice note ni bi wɔ ha ho ma yɛmmɔ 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 na wɔ wɔ wɔtie deɛ. Yɛnhwɛ. Ɔfa good morning wo nua bɛma baako pɛ ɔpɛ sika gu dɛm dɛ wapim akɔda so ɔfa eh, yɛnom bi deɛ ɛyɛ yɛ dɛ ɛsɛ NDC awini political power sɛneɛ Ghanafoɔ bɛhu the difference between NDC and NPP as a political party deɛ Akufo Addo bɛku ne ho yɛ maa Ghana nyinaa Ghanafoɔ sɛ ansɔ yɛn ani ɛnyɛ yɛ fɛ. Ne Sir Evans, Sir John ne Kenya ase. Yɛda Nyame ase sɛ ɔmo ato aba ama His Excellency John Mahama no because na ɔman no sɛnea ɛsi kɔ no ka yɛnnya nsakraeɛ na yɛsan toa wɔ so a ɔman no deɛ ka ho nneɛma a ɛbɛkɔ so no ka ɛbɛyɛ den. Good morning Efele Nkasa na nkyia wo na mboa w'asem dwumadi a wode ma Asanteman ne Ghana man. Me din de Musa Abatoa, me kasa firi Atoase constituency. Mekyia me ankasa mboa Julius Debrɛ ne Jibril Agabi, bia ɔmo bia mekyia wo papa. Na in fact eh Opanin ma yɛn bɔ mo aba so papapapapa mo ayɛ adeɛ Nyankopɔn nhyira mo kyerɛ sɛ election no a yɛkɔɛ no mo media station deɛ na kyerɛ sɛ reportage no accurate reportage no a mode mae no Nyankopɔn nhyira mo na Nyankopɔn bɔ His Excellency John Dramani Mahama aba so Nyankopɔn nhyira no pii na yɛabɔ mpae Good morning Sir John. Na wo yɛ nku mekyia wo. Sir John, wɔn sɛ bere biara na mefrɛ a nsɛm a meka nyinaa aba mu. You see, NPP party na n'ado yɛ n'adwene sɛ party no ankasa wɔgye afiri Asantefoɔ nsam. Na ɛkwan a ɔfaa so a wɔgye no, ɔno wɔyɛ mistake. The greatest mistake ever happened. Sir John good morning o, pakyɛ Jamal anim kasa firi ɔma. Sir John, aseda no ara na NDC foɔ yɛgu so a yɛda ase a wɔn a wɔn boa ma yɛtumi baa aban mu na yɛaseda kɛseɛ no kɔma Sampan for n'adwuma bɔne nti a wɔyɛeɛ a ɛma NDC foɔ de aba aban mu. Ebiem Pragiafoɔ sɛ menka nkyerɛ Sampan sɛ ɛyɛ Nyame yɛ adom a 7th January sɛ yɛde Sampan asi so as a second as a mayor of Ashanti region for the second time a If wɔn reto party kɛseɛ paa de ama Sampan afo asetena a wɔne wɔn tenaeɛ no. Right eh ɛyi ma yɛn fa calls kakra yɛ wei mi wɔ mi di mi use one minute di afa calls nti wo ba kakra bi na wo kɔ mpakyɛw pii wadaro ma mi bra so mi sɔrɔ ma tɔ ni aba 05 03224 98035 0243 114497 hello good morning ha, yes. Mepakyɛw The Great Bambata ni, Agona Menua, Wura Mafofo. ma mentie o, Tɛw. Um, Yamoase ha yɛn nso yɛbɔ adwuma o. Nso asɛ eh, Yamoase yɛfɛ sɛ yɛ district ha no mo nka ho asɛm koraa o. Yɛbɛba hɔ, wode nya abotrɛ wae. Yamoase nso na Eti, esi bɔ adwuma ma meba yɛ eh, team no, Mary Nkansa Buadu no o, papa awiawia yi nti mo ntumi nka yɛ ho yɛ asɛm yɛ kakra team no koraa wɔ ma fam, yɛn. ɛbɛba hɔ, don't worry wae. Oh, Yɛ team no wɔ fam. Sir John, yɛda mo Meda ase. ase paa Bambata, thank you very much. Hello, good morning. Good morning, Sir John. Mpakyɛw, Jamal. Yes, sir. Jamal, wei deɛ ka kakra bi ɛsɛ wɔde kan de bi atum nti no yi kakra bi firi ɔne nkɔ wae. Matumi da ase. Hello, good morning. Morning, sir John. Nyame adom bɔkɔ mpakyɛ wɔ ani. Mohammed Haruna mi kasa firi di agura kura ase. Okay, ɛwɔ hefa? Mesrɛ mo ayi mampɔn so yɛ a monkae yɛ ɔnabo Yakubu. Mo nka yɛ kofi asoma yɛ adwuma nti Okay. yɛsrɛ mo a. Okay. Ɔno nso bɔ adwuma paa o. Da yi pɛsɛ mama ɔno nso nkae no. Mate me da ase. Hello, good morning. Johnny, Johnny. Ah! Ah! Paa solo. Johnny, Johnny. Paa solo. Johnny, Johnny. Paa solo. Solo yɛn kɔ, me brɛ na so. Me brɛ na so yɛn kɔ. Mɛdɔ na ma kyea wo ne ɔbadwafoɔ no na ma mo ma afehyia pa. Afe nkɔmɛ Na to ebi yɛ. adeɛ yɛnya nkasae. Yɛtwɛn ma yɛde eh, the elected president asi so na waswear in. Saa. Ɛhɔ Ɛhɔ na asɛm, ɛne ɛhɔ na adwuma no bɛhyɛ aseɛ. Ayi sɛ deɛ Meda, mɛbrɛ mo kyea mo wae. meda ase solo. Last caller, good morning. Yeah, good morning. Yes, mpakyɛw, yɛnkɔ yɛn anim hɔ ani o, me bra so. Mpakyɛw, eh, mekasa firi ɔfin sɛ nkura fam ata. Ata yɛnkɔ, ma mentie o. Eh, daka na mu ase sɛ yɛsi bɛto nkurɔfoɔ wɔ so. Nti dɔm ama so ba a, wɔnyɛ fast na wɔnyi levy no mfiri hɔ ntɛntɛntɛntɛm. Tɛm so koraa, meda ase. Thank you very much, abusua. Yɛkɔ yɛkɔ na yɛnyɛ birthdays no na afei yɛnkɔ na Tony mmra yɛnyɛ birthdays no fast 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 na yɛnkɔ na koraa deɛ birthdays ɛyɛ sɛ ɛyɛ mmienu ɔho ɛyɛ ɛyɛ sɛn ɛɛ okay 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 ɛnɛ yɛ ɔsɛ happy birthday to Nana Yaw aka on God wowɔ Accra ɛnɛ your birthday happy birthday to you wei firi Dr. Abedi Kwada so ɔsɛ Nyankopɔn nhyira na ɔma nkwatenten sika ahoɔden ɔsɛ happy glorious birthday to Owura Kwadwo, Owura Kwadwo yɛ perfume dealer ɛwɔ Kejetia, Dubai. Owura Kwadwo, today is your birthday. May the good Lord bless you with long life, good health and prosperity. Wei efiri Ɔhema Aboatema ɛwɔ Kwada so. Ɛna wei si ɔsi good morning sir today is my parish priest birthday ne din de Reverend Father Thomas Opong Mensah aka Father Shine. Ɔyɛ parish priest ɛwɔ St Joseph the Worker Catholic Church Mampɔnten. Happy birthday to you. Ɛna afei ɔsi wei my mom birthday is today. Happy birthday to you mom. Wei sei ɛyɛ deɛ teɛ no no nana eh, me nua nana asare ɛna ɛwɔ hyɛ ne maame happy happy birthday. Tony Best ɛna ɛtoa so busua nyame adom a ɔkyena anɔpa yɛbɛhyia. Tony the best is coming to give you the best. Enjoy him and more.